Apɔmu te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. Baabi a wofiri ba? Bàtchɔ hɔ bɔkɔɔ. Yɛda Kristo ase. Ɛnora wodaa wo fie? Bàtchɔ ɛnora mantumi anna hɔ. Deɛ nti na wantumi anna hɔ? Ɛnora Nana Werɛko nua baako sɛdeɛ na ɔsi taataa me ne nsɛm bi a na ɔkeka nti. Nana Werɛko nua baako bɛn? Yɛfrɛ no Afia Badu. Paapa, paapa, ɛnora dabi to bo. Yɛaka asɛm yi, Afia Badu, asɛm a wɔreka yi mete. Wɔkaa so wɔde akuma bɛsi wo so. Wanka deɛ. Wɔkaa so wɔde sekan bɛba so. Daabi. Wɔkaa so wɔ ɛdeɛ na wɔkaa yɛ ɛkyerɛ sɛ wobɔ hu. Yɛse kɔ fie na kɔda. Mepatwo o, efie hɔ no a wonni hɔ, oyere ne ɔma ni hɔ. Mepatwo daabi. Nti fie hɔ nkoa na ate hɔ. Mema na hɔ nti. Nti sɛ obi bɛyɛ obi bi a, wonni hɔ koraa wo mma. Yɛaka kyerɛ sɛ yɛaka asɛm no kɔ na kɔda. Ɛnora ɔbaa na sɛdeɛ wosi tie wo sɛ ɛsoro baa. Na nyɛ ɛno koraa pɛɛsee nti. Ɛdeɛ pɛɛsee. Ɛnyɛ no pɛɛsee, ɛdeɛ pɛɛsee. Ɛno na asɛ mesan kɔɔ baabi kɔdii nkɔmmɔ nti mamma ntɛm. Kɔ fie na kɔda. Mepakyɛ yoo. Ɛm, ɛnora w'asɛm a wode bɛda yɛn, ɛm, wobɛbɔ no tɔfa de ama yɛn, wobɛbɔ no tɔfa, but wobɛka no sɛdeɛ ebia obi a ɛnora wantie no ɔbɛte aseɛ. Nti wo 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 ɛm, wo din ne deɛ Daniel Sɛbɛ Amponsah, ɛhe na ɛnora wofiri baeɛ? Mepakyɛ mefi Daakye akɔ Aduo. Daakye akɔ Aduo, okay. Asɛm bɛn na wode firi hɔ bae no to fa bom? Mpakyɛw, m'asɛm nyinaa ne sɛ, ɛyɛ Ante Aberesu a a baabi a ɔteɛ yɛfrɛ no Georgina Emiledu, Abundant Hello, Grace me SDA, din de ɛhɔ Grofa. na Deɛ ɔkɔ deɛ asɔre. Abundant Moato Grace wo SDA no firi hɔ. Ɛnti Na asɔre biara mɛnsa wom, Pentecost o, Presby o, Roman o, Apostolic o, eh, hwanhwan o, Akwantinuashi, wɔ CAC. Eh, wo wura mu a wobɛhu sɛ ayi Bonsam agent paa esim nso ɔkɔ asɔre. Ɛna saa asɔre korɔ no ara nso wobɛkɔ akɔhu ɔteneneeni ɔno nso wom. Enti wɔno na ayɛ obibie nyɛ n'asɔre a wɔkɔ nti yɛnkɔ. Mepakyɛw, na m'ase ɛno no, me kɔɔ abusua no mu nso no, ɔno na anka mɛka sɛ mede no yɛ asew paa a, sɛdeɛ koraa ɔbaa no a meware ne maame koraa no, mamfa ɔno anyɛ asew sɛ ante aberɛ a no. Enti ɛnam so maa ne nana Werɛko nso retontɔn nsase wɔ hɔ. Enti ɛnam so maa madam yi kaa sɛ, N'asase, menya ne yamyɛ nkyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ nana Werɛko no mu ntumi ntɔn. Enti esiane obuo ne ɔdɔ a mewɔ ma no nti, mpanimfoɔ sɛ agya ɔdɔ ma nnipa yɛ mfomsoɔ bebree. Enti manhwɛ sɛ yɛbɛyɛ krataa anaa biribiara, mede ɔseɛ yɛ ɔyɔ yɛɛ adwuma no. Meyɛɛ adwuma no ara maa no duruu baabi maa deɛ madam no kaeɛ ne sɛ, One brother yɛfrɛ no Kooku, ɔno nso na ɛwɔ bi a mfa nsɛ nka akɔɔduo, ne hu ohu ara sɛ n'ani yɛ den paa ɔ Kooku no mɛtete plot no na Kooku no mfrɛ me a meyɛ adwuma no a Kooku no se ɔmfrɛ me ɛna me se ah ɛbaa ne sɛ ɛna ɔbusa me sɛ me ne no wɔ asɛm so o me deɛ me ne no nni asɛm eti one day me ne me ho kani wɔ afuo mu ɔyɛ adwuma na ɛhwɛ sɛ waba hɔ ɔbɛɛ n'asɛm nyinaa ne sɛ Menkɔkyerɛɛ no ɔne eh, Auntie Abesu akunu hyia na medeɛ mekɔkyerɛɛ no. Ɛna ɔse Auntie Abesu a ne se ɔmɛtete eh, ɔno n'asaase no, Auntie n'asaase no ɔntete ne deɛ nka ho. Ɛna mese abra, na wo ba bɛtete asaase a woamfrɛ me yi, ka wobɛduru ha no wobɛde woahunu hyeɛ koraa na woatete. Ɛna ɔse ɔno deɛ wɔn de afidie bi aba. Na asase no yɛtwa maa ɔne ne wɔfa ɛne yɛkyɛɛ mu maa ɔmu. Enti sɛ ɔsusu ne wɔfa deɛ no na ɔnya four plot a, asase a aka deɛ obiara four plot na ɔbɛsusu de ama eh, madam no. Ɛna ɔbaa no nteɛ kaa, wei deɛ mesrɛ wo, ɛwom sɛ mmarima na ɛdi nkɔmmɔ, na mo bɛ, yɛbɛtwa asase no ama mo no, Yɛde afidie na ɛbɛtwaeɛ, ɛna wobɛsusu yɛ wode afidie? Na ɔse ɔno deɛ saa na ɔbɛyɛ no. Enti ɛmaa mekaa sɛ ah, madam nso se frɛ me na ne me mmɛtete asase no a, wose me deɛ womfrɛ me. Ɛna ɔse o sɛ Auntie Abena nso akasa a na ɔnka nokorɛ, ɔnyɛ Kristoni. Na ɔno koraa ɔkɔeɛ no asɛm a madam no kaeɛ nyinaa watwe agu ne phone so a mepɛ ɔbɛtumi abɔ akyerɛ me. Na madam no se ɔkaa sɛ menyɛ adwuma no a meyɛ no, Mentu nsa biara nti no, sɛ ɔka sɛ ɔregye a, menni ano biara. Ɛno ara ne sɛ wagye. Enti ɔkaa me sɛ, ah, madam na ɛkaa saa na ɔse aane. Enti ɛmaa me firii hɔ, ɛna mekɔɔ gyinaa nkyɛn baabi na mefrɛɛ madam sɛ sei na Poku aba abɛka sɛ ɔretete plot no. Madam nso ɔno koraa ɔnnim sɛ Poku aba hɔ. Enti me memfirii hɔnom. Akyire na Poku no frɛɛ me sɛ asase no, ɔretete. Ɛɛ madam afrɛ no sɛ memmra meɛntete na mesɛ o ɛyɛ madam mmom na ɔso ɔfrɛ me sɛ me ne wo mmɛtete. Wo Poku no menni wo nti sɛ woka na me ne wo bɛtete a ɛkyena bi koraa madam no bɛka sɛ ɔnni me. Ɛna me deɛ megyaa akyire die. Nti mebɛɛ na Poku no asi ɔmo machine no atete asase no na baabi a ɔsiiɛ no ɛnuru hyeɛ. Ɛna mefrɛɛ madam no sɛ, asase no Poku de teɛ baabi a ɔsii ne machine de teeɛ no, ɛnnu nhyia, wo deɛ no bi ate aka. Mennim asɛm korɔ a madam no ka kyerɛɛ Poku no. Poku no frɛɛ me dii m'atɛm kaa nsɛm bebree sɛ me deɛ ewura mu ɔhene o baabi a ɔbɛhyia me biara ɔne me mmienu yɛ aduane asa. Nti mekɔɔ a mekɔkaeɛ na asɛm no ntene me tirim na agya me mefrɛɛ maame no san bɔɔ no amanneɛ na mede kɔɔ Gyaakye police station. Ɛna ɛɛ officer no ɔwɔ no Nyame adaworoma ɔyɛ nipa a ahummɔborɔ wɔ ne mu. Poku no nso kɔɔeɛ no ne yɛ a ɔkɔyɛɛ no ɛna ɔde asɛm no kɔɔ court. Nti yɛkɔduruu court na di Poku no frɛɛ DC ma ɔfrɛɛ me. Nti DC asɛm nyinaa ne sɛ Ka yɛfrɛ asɛm no baako a ma menkɔ, yɛfrɛ mmienu a ma menkɔ. Ɛba saa a, kɔɔto no bɛtwa asɛm mu. Ɛna mesɛ ɔnabo mpaakyɛw na yɛsi ɛ. Deɛ nti a mede asɛm bɛɛ sɛ mankɔ na kɔɔto twa asɛm no mu a, na ɛkyerɛ bi asɛm foforɔ ba afei na na mesan bɛkɔ kɔɔto sɛ kɔɔto asɛm na mede bɛɛ a mofrɛ a mamma no. Seesei deɛ nipa no wasan akeka ne ho. Enti mesrɛ no sɛ ɔbɛtumi a ɔmpɛ nipa na ɔmmɛyi asɛm no. Na ɔyi asɛm no yɛkɔ na yɛka na ɛba ka a, ne yɛabɛtwam. Na sɛ kɔɔto frɛ a menkɔ deɛ mepa no kyɛw, me mepa no fɛ deɛ mentumi nyɛ saa. Ɛna ɔkaa memfa, ɔbisaa me din na mebɔ kyerɛɛ no. Ɛna ɔkaa memfa fon no ma Poku na mede maa no. Nti kɔɔto frɛɛ no ɔmaa Nana Aputuagya Hene Kyeame baa sɛ ɔmmɛyi asɛm no. Nti ɔbae no wɔn se saa nipa no koraa n'asɛm mmiɛnsa na ɛwɔ a yɛreka, nti ɔyi asɛm no ɛnyɛ yie. Ɛna ɔkɔfrɛɛ Honourable Yeboah, ɛserɛ so Assemblyman, ɛna ɔbɛyii asɛm no. Nti court ma yɛ 2 weeks sɛ yɛnkɔka. Afei assam Assemblyman yɛ ɔbaeɛ a mekyerɛɛ no asɛm no, ɛna ɔsɛ Poku no asase no nyɛ ne dea. Ɛnyɛ ne nua dea, nyɛ ɔno na ɛdɔɔso, na sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ ɔdi a, ɔntumi nni asɛm no koraa anim nka bio. Nti ɔno abo yɛ bo a, Poku no kɔɔ bɛyɛ tere frɛ no frɛ no frɛ no, wamma. Ɛna court maa no sign bond. Nti ɔsign bond no, na kyerɛ sɛ manya me faahodie kakra. Nti ɛduru sɛ ɔtete asase no, wanya nine. Ɔma me a, ɔso ɔma me. Nti mede kɔtoo n'asɔrefoɔ anim. Ɔpanyin yɛfrɛ no Mister Asante, ɛna wɔn tuu da si hɔ ma yɛn nyinaa kɔhyiaeɛ. Ɔno deɛ wamma bi na wɔbisaa maa mekyerɛɛ mu nyinaa sei. Nti wɔn kaa sɛ daabi, sɛ asase no koraa ɛda hɔ kwa, ɛna me ara mahwɛ so koraa ɛwɔ sɛ maame no ma me bi nti wɔn ne no bɛka. Mewɔ hɔ a na ne ba baako frɛɛ me sɛ yɛfrɛ no Kwabena Dappong sɛ asase no makɔ wia nti ɔbɛme abɛkye me. Ɛna ɔde na asase no mebaa fie hɔ yɛ nnɛ ne ne no makɔ wia. Ɛna mefrɛɛ Mister Asante no bɔɔ no amaneɛ na ɔsan frɛɛ me yɛkɔhyiaeɛ. Frɛfrɛ asɔre mpanimfoɔ me yɛkaeɛ ara na ɔse me deɛ menya aboterɛ. Mewɔ hɔ a na Asukwa Kɔmɛnda san frɛɛ me. Nti mekɔɛ a n'asɛm nyinaa ne sɛ maame yi de m'aba sɛ n'asaase. Nti CID ni a ɔde asɛm no maa sɛ ɔretwerɛ m'ano asɛm. Ɛne ɛkora a CID no de me faa so deɛ ɛsɛ mo ani na ɛnsɛ ɔka kyerɛ. Ɔteete mekɔgu nsuo koraa ɔso ɔmpene na ɔdi m'akyi sɛdeɛ meyɛ anrɔba. Owie no ɔse sɛ megye tom sɛ maame no de asase ama me deɛ a mensan. Ɛna mesɛ menim akenkan no ɔse o saa na ɛwɔ so ɛtumi ntim na medeɛ metimiɛ. Nti yɛwieɛ koraa no Ɔse gyesɛ obi bɛbee me, ɔde 10,000, ɛyɛ sika dadaa ne 100 million ɛna ato me tiri so, manyɛ obi a mee me a, menkɔ. Obi a me mete hɔ a oo ante abrɛsu a ase menyɛ wɔ afuo sɛ bɛyɛ a obi ɛbɛfa a me kora nso ma menyɛ ne kube na me deɛ a meyɛ no so mentimi no a mayɛ no afei deɛ ɛna agya me ne obi na ɛkɔɛ na ɔmo frɛ no ma ɔbɛbee me. Na asɛm no nyinaa na ɛbobɔ ba no, wɔama bi a ɛfrɛ no Mister Boadi. Nti ɔno, ɔno nso yɛ SDA ni, ɛna mene no kɔɔ Ante Abesuwa no hɔ. Saa berɛ bi sɛ Ante no, ɔno n'asase koro, ɔnim deɛ ɛda, ɔnim hyeɛ. Nti mene no kɔɛ na ɔbisaa no sɛ, asase no ɔtete a ɔbɛma me bi? Ɛna ɔse ɔtete a ɔbɛma me bi, na anyɛ yie koraa me na mahwɛ so abɔ ho ban. Na mmom ɔntumi nka sɛ ɔbɛma me baako anaa mmienu. Enti sɛ me menkɔkyerɛ hyeɛ no, na wɔn tete asase na wɔn kyerɛ sie no wie na wɔtete na wɔhunu deɛ ɔbɛnya a na ɔno nso aka deɛ ɔde bɛma me ɛna agya me ne agya bɔɔde nyinaa kɔɛ ne ɛkɔ kyerɛ mu a wɔn tete asase no afei ɛtete wie no ɔnya anan a ɔse hene ne ya ɔma me eti kɔmɛnda ne kaa asɛm no nyinaa wieɛ no ɔyɛɛ pipa bi maa me Na ɛno a mekɔɔ fie koraa na mehwɛ saa pipa no a ɔyɛ maa me sɛ 2 weeks menyi me nneɛma no, ɛno deɛ mansan. Polisi ayi biara nso nni so. Nipa no a ɔbɔɔ krataa no, ɔno na n'ayi wɔ so. Na na asɛm no nyinaa nso no, saa madam no, na eh, ɔmaame wɔ asase, ne wɔfa nso wɔ asase. Na na Yɔko dii kan akɔto asase no maa meyɛ sɛ daabi. Na Yɔko ɔtɔn maame deɛ atɔn ne eh, Ante aberesu a ɔfa deɛ deɛ a, yɛnyɛ ne saa. Enti ɛmaa mede kɔɔ gyan kɔbobɔɔ hɔ. Ɛyɛeɛ ara na n'ayɔko ne nipa no maa me 410 million. Ɛmaa mede kɔmaa Madam Aberesu no. Nti mede kɔmaa no koraa, ɔno koraa n'ani gyee daa m'ase, daa m'ase, daa m'ase. Afei ɔgyee sika no wieeɛ a ɛyɛeɛ no, ɛne sɛ ɔka sɛ asase no ɔma me. Commander koraa bue n'ano ka kyerɛɛ no sɛ ɔma me one plot. Ɔse da. Afei ɔde saa lɛtɛ no maa me wieeɛ no, lɛtɛ a ɔno ara bɔ maa me a manse anyɛ hwee no, mekɔɔ afuom hɔ a mankye o, bɔɔdeɛ o, ɛɛ kooko o, maame atwa ne nyinaa. Ɛna mfaa fon frɛɛ no sɛ mekɔɔ afuom no obi atwa nneɛma no afã agu nti ka mekɔyɛ case na medi kan abusa no. Na ɔdidii m'atem ara sɛ ɔno na atwa nti baabi a mepɛ biara memfa nkɔ. Enti ɛnam so maa Mesoaa nneɛma no bi baa fie. Wɔn a ehuu nneɛma a wɔatwa no, obiara se memfa nkɔgu nsuo mu na menka deɛ mɛka. Esiane sɛ maame no, metuu mankye no bi kɔmaa no dii. Metwaa aburoo tutu kɔmaa no mprenu. Enti saa na obiara kae. Na me nso maame no, mawo de me ba ato no nti, na medɔ no paa. Enti ɛmaa nam so maame frɛɛ Nana Adɔnten Nhyira Hɔ Akwaadu, ɛfrɛɛ Nana Asare de too n'anim. Ɛnna ɔfrɛɛ maame no sɛ asɛm wei deɛ ɔmmra mmiɛnka. Na mekɔyɛ saa deɛ no, ɛbɛtumi de nsunsuansoɔ bebree aba. Enti nana no hyɛɛ da. Ɛda no dui a, me ne m'adansefoɔ kɔɔ hɔ. Ɔfrɛɛ maame no a, maame no se ɔnni sika a ɔde bɛba. Ɛna ɔdɔntene no se ɔmmra, ɔbɛma no kaa sika. Kaa sika no, ɔse afei deɛ ɔmma nnɛ mma akyina. Ɔyɛɛyɛɛ wamma. Na adeɛ baako a Auntie Abla Nsuo koraa kaeɛ a ayɛ me kra yaa ne sɛ, mmerɛ a na me meyɛɛ sɛ menkɔkyerɛ a ne yɛhunu hyeɛ no, meka kyerɛɛ no sɛ ɔma ne ba Kwabena Agyapong mmra. M'ani da Yesu wuo ne ne sɔreɛ ne Nyame Agya, Nyame Ɔba, Nyame Honhom Kronkron din mu na meka asɛm sɛ meboa a me ne Nyame Honhom Kronkron na ɛredie. Ma Auntie Abla Nsuo aka kyerɛ me sɛ Aserefoɔ abusuafoɔ tu nnuro, enti ɔmma ne ba biara nsi asase no so na ɛkyena nko Obiara bɛtu duru atia ne ba. Na sɛ me mɛtumi akɔtena asase no so abɔ ho ben ayɛ kookoo, na wo ante aberɛ nsuo a wonhwɛ homeda anim a woka asɛm wei atia me apam me afiri so. Enti sɛ ante, wogye sɛ megyina baabi ka sɛ wo wo se wo mma aba biara nsi asase no so, na Asenefoɔ abusuafoɔ tu nnuro, ɛna aba biara mmɛwu, na me mɛtumi agyina ama nnɛ, me koraa mekoto ɛnyɛ ye. Linda se mafɔn, ɛyɛ wo asase a mekɔgyina bɔɔ ho ban. Asase mɛkɔ na nneɛma a ɛgu so no, ɛsiane sɛ me adwenbɔne nni me tirim nti, ɛna Nyame aboa me, nka me koraa anka mawu. Na sɛ nnɛ, wo ba no a wose womma no nkɔgyina asase no so no, ɛsiane sɛ Asenefoɔ abusuafoɔ tu nnuro no, na sɛ me makɔgyina na wose womma me a, na yɛ saa asɛm wei, wotumi to asase no ma amma no bi di a, me deɛ nka mɛgyaa ama wo ne wo Nyame. Ɛsiane sɛ saa asase wei, ante aberɛ so a, meka kyerɛ wo, nine plot no, wontumi ntɔ mfa ntwa heaven take it. Sɛ wontumi ntɔ mfa ntwa heaven take didi a, ɛyɛ dɛn a yɛn nyinaa asase tokuro mu ara na yɛbɛkɔ. Na eh, ɔbaa panyin no bisa me asɛm no, saa na ɛteɛ. Okay, meda ase papaapa. N'ase asase no ontumi nyɛ dɛn? Ontumi nfa ntɔ heaven take it. Ontumi ntɔ ho ɛnfa sika no ntɔ heaven heaven take it. Ɛno deɛ no kwa. Sika mpempem biara ni hɔ a ɛtumi tɔ heaven take it. Agye sɛ adwensakyera nko a ɛne kronkron yɛ abrabɔ ɛno nko ara na ɛyɛ heaven take it mm. meboa nti wagya asase no akyɛ no menya nkyerɛ no deɛ sɛ ɔsɛ wo sɛ wagya ama no na mpanimfoɔ se nyanko pa sɛ kye ɔkasa kyerɛ onikyerɛfoɔ a ɔtena bɛbuom nti wama wo abɛyɛ dɛn o megu so retu ho anammɔn nyame bɛkyerɛ wobɛtu akɔduru da bɛn Oo sɛ maba ha yi, mo mmoa ne amanfoɔ nso nsɛm a wɔaka no, ɛkɛtɛ ma adwene. Mhm. Nti mmerɛ kɔ no Nyame na ɛbɛkyerɛ. Nyame na ɛbɛkyerɛ ampa. Nti ɛgya sɛ bɛ. Madam. Na ɛnura yɛ yɛ yɛbisa wo question ahodoɔ pii. Na wo se abena nsu ɛ. Na ɔyɛ wo deɛn? Mepakyɛ m'ase. W'ase ne sɛn? Mewale onua ba paa ɛna nti onua ba no na mewale no a me ne no woo me ma menni ba koraa wɔ baabi aka onua ba no ɛma nko ara. Okay, nti abena owusu a ne nua ba ne ba ba ɛna na wowowaa no. Mepatɔ an. Oh, okay. Eh, mo ware mfeɛ sɛn? Ɛwale kakra bi sɛ 30 years. Ei, ɛne mo kɔɔ mo anim. Ɛna ano na wo sɛn? Yɛwɔ 5. I see. Mmaa sɛn, mmarima sɛn? Mmaa nan, barima baako. Oho. Wɔn yɛ ntaafoɔ, barima no, ɔne ɔbaa no yɛ ntaafoɔ, nti ɛpaa ntaa mu a nkwadaa num. Nkwadaa num ɛna mu kura. Wo ne ne ware 30 years. Mepaakyɛw. Mo ba panin adi mfie sɛn? Panyini no wɔ bɛɛ 27. Ɔwɛn? Ɔno wɔ ɛɛ. Kotei, Kotei. Kotei, wɔyɛ adwuma bɛn? Ɔyɛ tailor. Ɔyɛ tailor. Woa na ade wode no kɔkɔto adwuma mu? Mepaakyɛw ae. Obi a ɔtɔ so mmienu, ɔyɛ dɛn? Ɔno nso kɔ nursing training. Woa na ahwɛ no? Mepaakyɛw ae. Ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa. First no yɛyɛ nkwadaa no na menim sɛ ɛyi nurse ni ɛka nurse ni ɔbaa o menim sɛ bɛrima nyɛ nurse bɛrima bia yɛ doctor yɛ nkwadaa no saa na ne yɛ no mu ɔbaa nkoa na yɛ nurse yɛnyini ne yɛnie bɛhu sɛ sɛ mmarima ne mmaa nyina bi yɛ nurse I see nti ɛno yɛ deɛ ɔtɔ so deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɔwɛn. Ɔno ɔwie SS ɔno nso yɛ adwuma wɔ Asokwa filling station. Ɔno deɛ metumi ntoa so ɛpaakyɛw ahan. Na deɛ ɔtɔ so yɛ dɛn? Ɔmo nso afei na ɔmo wɔ SS 3. Ɔmo da so wɔ hɔ sisi a. Wo a na wotua school fee. Ɛɛ wokura deɛ sɛ ɛyɛ free education. Ne bi na ɔmo enjoy. Nti no but deɛ aka nyinaa wo a na woyɛ. Mewurawura hɔ because mepɛ sɛ mehunu mo gya yawadeɛ no sɛ wohwɛ wo mma biribiara kama no na mpɛ sɛ mehu nya nkɔdaa no ɛma wo yere no wo yere no ne yɛfrɛ wo ex wife ne yɛfrɛ ne sɛn? Yɛasi Eduwa. Yɛasi Eduwa. Asi Eduwa wɔ um, kuro no a wowɔ so no abie. Dabi, ɔno nso wɔ Kote, ɛhɔ na ɔkɔwareeɛ. Okay, nti ɔno ɔno waware wɔ Kote. Mepaakyɛw. Good. But wo mma deɛ, obiara bɛdi adanseɛ sɛ sɛ bɛ ɛhwɛ ne mma. Mepaakyɛw, wei koraa meka sɛ ma ɛɛ eh, nursing training makɔ ha dan koraa wɔ Abidjan Akwanta 3000 a wɔn kɔ akɔtena mu. A wɔn namba wɔ akora afrɛ wɔn bɛka. Mo mo wayɛ adeɛ why. Mhm. Mbɔ mpaeɛ sɛ ɔmo nso bɛwie na ɔmo abɛhwɛ wo. Why? Na wagya nkurɔfoɔ afuo mu dwuma yi a mm. yi akɔ wɔn sisi wo yi. Why? Wo sisi kura wontumi nkoto yi. Mm. Wɔn mmɛhwɛ wo. Why? Yo. Enti yɛnhwɛ mempɛ into details but ma me biribi ketewaa bi yɛ nam so ɔma awareguo baeɛ. Wɔne asie du a. Ɛndeɛ wadaworo ma ka meka sɛ meka obi a ɔwɔ. Kakraa bi because yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ wonnim baabi a mekeka akɔsi but biribi ketewaa bi. Wo na mepɛ sɛ. Ɔbaa no mmom deɛ mɛtumi aka paa wɔ mu ne sɛ mfomsoɔ no bi firi me. Sɛ nti ne sɛ me mekɔwaa no no ɔmaa me paa nokorɛ ne Nyame anim manka no amma me ho saa na me nsɛm nso yɛ paa enti ɔmaa me paa no Nokorɛ ni, na asɛ memmoa no, deɛ mɛtumi aka wɔ me me mfomsoɔ mu. Wommoa Asieduaa. Ɔmaa me paa. Woma, wommoa Asieduaa maame. Ɛmaa me paa no. Sɛbio, mamfa ɔno anyɛ asew paa sɛ ante aberɛ su ɛ. Enti ɛma ɔno nso dii yaw. Enti mewaa no koraa no, maame no amma ayeforɔ no ase. Enti ɛno na asɛ mɛtumi aka sɛ na mu ara maa saa mfomsoɔ no a meyɛɛ na akwadaa no nso ne ɔmaame nkasa. Enti ɛkɔyɛɛ saa sɛ me nso medii n'akyi. Ɔmaame paa na ɔmu nkasa. Ɛkɔyɛɛ sɛ me nso medii n'akyi. Enti duru baabi no, ɛno ka ho bi paa na ɛmaa awareguo no baeɛ. Na ɔne ɔmaame nkasa deɛ neɛ na wo nso wohwɛ obi a, ɛno deɛ sɛ ɛmfa ho sɛ ɔne ɔmaame nkasa ɛna wo nso womfii ne ɔmaame no papa. Nti mo mmienu na mote mo ho ase na mowo adeɛ. Ɛno mmoa awadeɛ. Sɛ ɔn sɛ awareɛ deɛ deɛ menim ne sɛ ɛɛ ɔreyɛ ho adeɛ na maame amma mu a mm. ɛfa baabi no ɛtumi ɛtɔ si na maame no so da bia na ɔno nso di yaw nti na ɔka asɛmbɔne gu yɛ so saa na mɛtumi aka mm. nti na moantumi antena no mm. no deɛ ɛnyɛ no ntia ɛhɔ no deɛ mente ase ɛnyɛ no ntia but mempɛ sɛ mɛwurawura awadeɛ no mu deɛ na mepɛ sɛ mehu ne sɛ wonyi nni sɛ bi a ɛberɛ a na wo ne asiedu wɔ awareɛ no Ebia wo sisi asie du akwan bi so, wo treaty no kwan bi so but na wɔn mo ayɛ komm because wɔn nim sɛ ɛnyɛ dɛn ara a wɔn bɛnya biribi atua wo so ka. Oh madam, me nipa na no deɛ wɔn ka no so mbɔ sɛ sɛ meka nka akɔɔduo adan koraa meka no FM akɔɔduo kuro no menim obi a na ɔyɛ bɛrima te akɔɔduo kuro no mu a ofiri hɔ te hɔ a mɛka sɛ ne ɔwɔ sika kyɛn me. Saa nti makɔ ɔdeɛ kurom hɔ koraa na store bie ni hɔ me na na mayɛ store asa ayɛ bi aba a sɛ saa bɛ ni sika na ekura me no sɛ na nka ɛne nne yi a ka mɛtumi akasa ka meda me kaa mu asi aborosan store na no ɔno te ano ɔnkɔ afuo mu nyɛ hwee but na ɔno no ɛna mo gye sɛ Ɔte bɛ meka sɛ meka o bɛka sɛ bi a meka nsɛmiti na anka hɔ deɛ mentumi nwam nti sɛ hɔ paa ɛse yɛ ka. Nti na kyerɛ sɛ woanyɛ no bɔne saa. Daabi daabi daabi. Sɛ abusua no nso bɛ ɛbɛtua wo ka. Daabi daabi daabi. Okay. Ɛfisɛ me koraa meyɛ pie nan no koraa ɔno koraa yɛ sɛ wagyaa me no me me firi fie hɔ kɔtenaa prapra mu ma me na pono n'ano mpoma n'ano metena hɔ bosome nsia na ɔno nso ne bɛrima koraa te me fie hɔ a mefiri hɔ gyaa no. Mm. Okay. Nti yɛnhwɛ, woanya sika pɛn? Mepaakyɛw ahe? Ɛyɛ dɛn? Sika na menyaeɛ no, nokorɛ ni, ɛse sɛ sika kɔkɔɔ bɛnya animuonyam a, na anka atwa deɛ anaa egya ka ho. Sɛ ɔbaa no bɔɔ me kyidɔm a, kɛnyɛ ne sɛ saa mmerɛ yi, Afie abɛduru tumi adi m'atɛm no. Wonnye nni sɛ saa berɛ no, agya, nnwom bi wɔ hɔ na nnwom yi me werɛ fi nka meto ma wo. Ayi, ɔse saa berɛ na me, oh, mewɔ sika nti no, me ne me nnamfofoɔ kɔtenatena baabi ne yɛwe bi ne adeadeɛ a kamakamakama. Nnwom bi wɔ hɔ saa mekae mɛto ama wo. Wonnye nni sɛ saa berɛ no a na ebi wɔ hɔ no, woanna nso na ayɛ dɛ sɛ saa sika no. Enti no nea wopɛ biara na me ne me nnamfofoɔ kɔtena hanom kakra, mmaa asɛm kakra, Hwanhwan nsɛm kakra ne nyinaa ka ho bi na sika yi ahye Madam yie. mpatsɔ me menim nsa nom ɛna menim mmaa pɛ me mesɔle anɔpa a akɔɔdeɛ deɛ ɔtaa me koraa bɛka mesɔle anɔpa na mekɔ afuom agye sɛ anwummerɛ seis ebi wɔ koraa a mɛfiri afuom aba no na me ara na mefa adeɛ akɔ nsuo abɛdwale na mewɔ nnwan bɛyɛ sɛ 45 a kɔɔdofoɔ deɛ ɔsuro nyame biara bɛka Watɔn wɔn nyinaa wie anaa? me me ɛmaa se yɛgyaeɛ no me nnwan no nyinaa ɛkaa 5 pɛ Wɔn yerae. Yɛ wɔn ɔno ankasa tɔn bi wɔn tontɔn kunkum wɔn nwan no fa ɛna me deɛ mefiri hɔ me a me yere no ɛtontɔn nwan no bi nti me bɛɛ ne yɛtwitwa wɔn sika ɛna aka bɛyɛ five sɛ meka sɛ mmerɛ ɔne me gyaeɛ no ɔde bɛrima baa me me fie hɔ nti me me tu firi kurom hɔ koraa ɛna mekɔɔ new site baabi nti me mekɔ bɔɔ me ho adwaa sɛdeɛ ɛkyena bi ɔbaa no biribi yɛ no koraa yɛnka sɛ me na mayɛ saa nti baabi koraa mekɔtenaɛ no na pono nna dan no ano mpoma nna ano ɔno ara ne nua chief koraa bɛyɛ bɛtwaa blog ɛbɛhunu baabi a na meda meda den ɛpono nna ano Adwabɔ deɛ wopɛ. saa sɛ wɔn sɛ madam Kakra bi a na wakɔbɔ ho adwa. wo ne ɔbaa gyae ɔbaa no na ɛso ɔmpɛ wo ɛkyena bi sɛ biribi yɛ ɔbaa no a obiara de n'ani bɛbu sɛ yɛwa Na sɛ wo nkɔtrɛtee no. Me ne no te fie baako mu o. Ah ɛndeɛ mfa ho. Madam ɛɛ yɛse bɛ ohufoɔ ne bɛɛma medwane kɔɔyɛ no ɛna wowɔ hɔ a yɛmfa no sɛ ɔbaa na medɔ no na o nokorɛ baako. Eti wo ne bɛɛma ne ba no ɛyɛ sɛ na yam gye wo birim Saa nti ɔsɛ mefiri Wɔkoma hɔ bɔ sɛ tutu. saa na mefiri hɔ na ɔnya ne fa ahodie na me nso menya me fa Ɛdeɛ ahodie. wonya broken heart. O ɛndeɛ amma saa Nyame adawoma mekɔɛ mekɔnya ɔbaa bi a sɛ ne ɔno so yɛ me no sɛ meka mu asɛm a ɛnyɛ bi na ɛne ɔbaa no koraa no kɛmaa me broken heart Saa. Na oh ɔne ɔbaa no deɛ da bia megya baabi a meka Ɔno nso agyaa wo. ɔno nana werɛko yi na maa no gyaa me nana werɛko yi na maa no Obi de gyaa ade me kɔhyɛ obi. oh Baako madam no yɛ wo yere maame. ɛɛ Deɛ ɔtɔ so mmienu nana yɛ. ɛnsɛm yɛntumi nka ne nyina ayɛ radio so asɛm bi wɔ a woka a ayɛ kɛngya bi Asɛm no, ebi ayɛ kagyabi. Ɛna sɛ woka sɛ woreka ama w'asɛm ayɛ dɛ a, ɛte sɛ sɛbe wo ne wo yere anya asɛm. Wo bɛrima woka sɛ woreka ama wo deɛ ayɛ dɛ, obiara bɛka sɛ woagye mi. Nti duru baabi a wowɔ kɔmpɔ na woamene. Na ɔbaa no deɛ obɛtumi aka deɛ ɔpɛ. Saa na ɛteɛ. Ɔno deɛ da biara meka. Mekura saa bɛ na meyɛ kapentani sɛ meyɛ adwuma a, mensu biara sɛ 85 a, Mehu no atwa no 58. Oh, nokorɛ madam, nokorɛ baako pɛ. saa sika wife no gya. Ɔno deɛ hye me hye me hye me Sɛ hye me. wosusu dua a. 85 mehu no atwa no 58. Oh. Ɔno deɛ meka sɛ broken heart a. Sɛ nkurɔfoɔ nneɛma. Mea me dua na mede yɛ adwuma. Oh. Ɛno deɛ megyina baabi a meka deɛ ato me deɛ mɛka akɔɔde okronkron obi anim. Saa. Meka. Efisɛ ɔno no, me mɛba na ɔhwie me nsuo, ɔne me na ɛdidie, ɔne me na ɛdwaleɛ, deɛ na wei nyɛ nyinaa na wei ne yɛ, enti menyaa dɔ maa no. Yes. But kɔbaa sɛ na awɔko deɛ ɔno tɔn nsaase wɔ sika, me nso mekɔ afuom, enti ɔso ɔgye na ɛna hɔ nso mefiri hɔ bɔkɔɔ. Oh, nti obi agye obi gɛɛ. Saa. I see. Yɛgye wo gɛlɛ a ne ya, ae na ɛya. Ɛnso Yɛgye wo gɛlɛ a ne ya. Nyame adaworoma, ɔbaa no saa ba bɛpaa me kyɛw but na mahunu sɛ sɛ metumi ko kɔɔ m'anim nti no, Nyame nso buee kwan maa me. Yee wobi agye obi gɛ yee wosɛ na ato ma me me me. Oh anwuma a na ebi to ma me no but me deɛ madam. Lady no ɛɛ wei gye wo gɛ no. Sa. Anwuma na kurom ɔfɔ to ma no. Ebi to ma me no ah. Sɛ na ayɛ kwan no. Ɔmo mpɛ ana. Oh sɛ na nipa deɛ ɛdeɛ a wobɛsi obi ɛna madam me nso me wiase a mewɔ no nokura ne nyame anim ɔbaa wo te sɛ deɛn me me nko ho da. Sɛ mebɔ bra paa a, ɔbaa na ɔwɔ sɛ ɔko me ho. Nyɛ me me barima na ɔwɔ sɛ meko ɔbaa ho. Enti sɛ ɔbaa no wote sɛ deɛ na medɔ sɛ deɛ koraa na barima bi sɛ ɔbɛgye wo a, na magya wo ama na mekɔ m'anim. Oh, mekɔ m'anim. Ɛnnɛ yi. Abɔ ne ho ka paa nso. Oh, na nka mekɔyɛ ne ho adeɛ adotɔ biribiara ne no akɔ ne kurom. Ada wohyia no nankyɛ na wɔagye ne firi wo nsam. Ɔno me ne tena bɛyɛ 8 months. Oh, ɛne ankyɛ. Ankyɛ. Na na ɔte kurom hɔ anaa? Daabi. Okay. Efisɛ ewiase mu no, Biribi anseɛ a biribi nyɛ yie. Sɛ ebi a ɛɛ ama saa a nka mannuru tebea a maduru mu yi. Nyame nso apagya me. Ɔpɔn ne nyinaa no, Nyame apagya ama me a m'ani gye. I see. Yɛda Nyame ase. Na saa berɛ no ɛyɛ o, agye sɛ obi a womfa broken heart no ebi mu da, like you won't understand. Mekae mmerɛ bi a mehwɛ TikTok sɛ ababaawa bi ɔyɛ tire, ɔgyina obi tiri so ne su nko a, na mekɔ read comment a yɛsɛ yɛsɛ ne boy asɛnde ne message so wagyaa ne nti na ɔsu saa. Sɛ ei, woankɔ ne ho but wosui. Oh, mansu deɛ sɛ na ayɛ ko. Ayɛ no. But deɛ na ɛyɛ me ya ne sɛ saa berɛ no me a mentumi nkɔ me kurom akɔ aduo sɛ wei no agyaa me ɛna mekɔfaa wei nso wei nso agyaa me nti na mentumi nkɔ mma. Ade wei no second one no na wo ne no nte akɔ aduo hɔ? Dabi ɛyɛ akɔ aduo new site ɔn sɛ mekaa sɛ baabi a mekɔtena na ɛpono ɛna ano mpoma na ano eti ɛnam so ma m'adwuma yɛ nti mesan akɔnya ɔbaa foforɔ. Ɛneɛ sɛ na wontumi nnidi? Oh ɔno second one deɛ hyee me ɛna me so tee paa ma wohu me a na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛdeɛn na ɛmaa wo so tee saa? Sɛ one, medwene, ɛɛ, wei no agyaa me wɔ me kurom, ɛna mabɛnyi wɔn no, nti mede m'akoma ne me dɔ nyinaa ma no. Ɛma saa berɛ koraa no, nokorɛ no, meyɛɛ m'adwene sɛ mede bɛyɛ sɛ ka 2 months ɛbɛyɛ three rooms so abɔ so ayɛ biribiara ama no, na anka ɔno nso n'abusuafoɔ ba a, wɔahunu sɛ nipa a ɔfaa no no, ɔno nso atumi ayɛ bi ama no. Ɛna no so fofie anto ata na ogya nti na ama m'adwene ayɛ me eti meyɛ sɛ ka mɛtu kwan koraa akɔ Abidjan. Nti meyɛɛ biribiara sɛ mebɛkɔ no ɔno ara afrɛ me sɛ menyae ma menkɔ no waso daeɛ sɛ mekɔ a ɛde nsɛm bebree bɛba. Emu hɔ na Nyame yɛ adom a mekɔnya ɔbaa foforɔ a na ɔno nso ɛbɔ ne ho wɔ afuom dwuma paa, me nso meyɛ adeɛ wɔ afuom dwuma. Ɛno nso yɛde yɛɛyɛ a yɛtumi dɔɔ bɛyɛ sɛ 4 acres ɛyɛ afuo no nyinaa a afei ante no ɛyɛ saa no. Ɛti me meka amane a mahu wɔ abrabɔ mu a ɛnyɛ bi ni. Ɛna sika nso ɛka me nsa paa aduru baabi no na ayɛ saa no. Ba biribi a ɛbɛto obi nipa wosua biribi firi mu. Asɛm a meka no radio so yi, obi bɛbu no nsɛmhunu but wo ɛwɔ sɛ wotie nanso de bi to wo kotodwe mu. Wonnim deɛ wobɛhyia. Enti sɛ worekɔhyia me deɛ no bi, wode obi koraa na ɔmmɔ adwuma sɛ yɛahwɛ sɛ krataa bɛba so ansa na wayɛ. Yɛmfa ɔdɔ nnye obi nni. Ɛyɛ ɔdɔ na seesei ama Ante Aberesu ɛyɛ me saa. Ɔdɔ a menya maa no. Ɔdɔ nso ma nnipa yɛ mfomsoɔ bebree. Obi na te sɛ deɛ ɔyɛ Saa. mfomsoɔ yi. Efisɛ me ara me soa koraa a ɔde asase maa me no, madam ɛnnɛ mɛsrɛ wo paa sɛ pipa no ɛda so no Guadaroma wakae me obi akae akyerɛ no menim sɛnea ɔkae sɛ saa na ɛte a na nka ɛɛ Nana Werɛko pipa no ɔsaeɛ no ɛɛ onuanom ne abusuafoɔ no nyinaa te mu asɛm na akyire wɔn mu didi mu atem aka nsɛm a wɔn adwene ho mmienu. Medase wɔ hɔ na ɛɛm yɛnhwɛ no sei Abena Owusu a na wo ne no yɛ fine. Mepakyɛw ae. Ɛyɛɛ dɛn na afei mote Adowa nwoma so yi? Mɛtumi aka sɛ ɛyɛ kooku. Wɔn na ɛkekaa mo ho nsɛm anaa? Saa. Ɔn sɛ ɛnora mebu bɛ bi sɛ ɛɛ ɔnwansane ne ɔsebɔ ɔbɛko. Ɔnwansane mu mfu yi o, ɛnso ɔsebɔ deɛ ne bo afu. Na yɛdie nti ɛyɛ kankama. Atoro hwɛ na ɛyɛ nti kooku no abɛyɛ atoro hwɛ. Maame Nako ɔdɔ me paa me nso medɔ no. Ka mento no badin. Ɛna asɛm no nso baeɛ no, sɛ menni dɔ ma no a, ka wɔtwitwaa nneɛma no deɛ, sɛdeɛ amanfoɔ yɛ sɛ ka memfa nkɔgu nsuo mu, ka mede bɛkɔ. Na sɛ Asante mu, sɛ aduane koraa a yɛdi no, mɛto bi ama wɔtumi twitwa mu a, bɛduru baabi a na ɔdɔ no ɛwɔ nti no, ɛwɔ sɛ mede kɔto panyini bi anim. Abena wusu adɔ wo, ɔgye wo di nti na ɔde nneɛma bi ahyɛ wo nsa no. Enti ɛdeɛn ara na Kooku bɛkɔ a ɛbɛka de afa ho akyerɛ Abena Owusu a suddenly ɛbɛtumi ama saa wɔdɔ no ne trust no nyinaa ayera saa? Ɔn sɛ first no me koraa me kaa sɛ Kooku no ɛtetee ne wɔfa ɛne ne nana aya plot no ɔkɔte onyaa 11 ɛna maa boafoɔ adeɛ wɔm na wɔn akɔyi afiri mu eti Kooku nana ɛne ne wɔfa deɛ no wɔnya 8 Ɛna yɛkyɛ maa Kooku wɔfa ɛne Auntie Abesuaa ne kunu. Eti deɛ wei nyae no saa ara na wei nyaeɛ. But Auntie Abesuaa no nko ara akɔnya nine. Kooku nso nnipa mmienu no akɔnya eight. Eti Kooku no ka kyerɛɛ me sɛ asase no ne deɛ bi abɛdi Auntie no hɔ. Ɛna mese daabi, me deɛ mebɛɛ na ntɔ mɛsi so. Ɛhyeɛ hɔ so deɛ mentwe ma no. Nti ɔne no yɛɛ akasakasa. Eti me menim sɛ ɛno nti ɛna maa Kooku faa kwan bi so sɛ ɔbɛyɛ na me madam no pam me firi hɔ a. ɔno na ɛteteɛ, deɛ ɔno bɛka no ayɛ adwuma. Efisɛ nnipa mmienu anya 8 na ɔno nko anya 9 deɛ a, na kyerɛ sɛ. Sɛ in some way no, wo koraa na woboa maa aberɛ owusu anya 9. Ɛno nti akɔdeɛ obiara bɔ maame no din bɔne Nti wɔ asɛm. aha nti deɛ nti na wɔ ɛwɔ sɛ aberɛ owusu a mpo dɔ wo more Saa. than sɛ ɔne wo bɛko. Gye sɛ Because wo mobisa na no. woaboa no ama no anya 9. Gye sɛ mobisa no akyire mu. Ɛneɛ yɛduru hɔ a yɛbɛbisa because ɛno nso kyerɛ m'adwene papaapa but eh, ma yɛnhwɛ ɛberɛ a aberɛ owusu a ɛma wo asase ama wadɔ soɔ no nhyehyɛeɛ bɛn na ɔne wo kɔɔyɛ? Ɔfrɛ me fon so sɛ ɔsrɛ me ara sɛdeɛ n'awerɛko si tɔn nsase no, menya ne yam yɛ nkyɛ kookoo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kookoo no wɔ so deɛ a, wɔntumi ntɔn. Enti ɔkaa sɛ, Yɛ no mfie bɛyɛ sɛ, mepɛ sɛ, oh, ebia yɛ no mfie bɛyɛ sɛ, yam yɛ nkyɛ no, yɛ no bɛyɛ 3 years, na deɛ wobɛdua no, ɛba a, wokyɛ bi na woama me bi, na wo nso woafa bi. Enti no sɛ 3 years no so na mehwɛ wo mmɔdenbɔ a woabɔ no a, mɛtumi aka sɛ mɛma wo sei, anaa ɛyɛ dɔ me ɛnkyɛ, enti 3 years no so a, kɔ baabi na menkɔ baabi. Saa na mepɛ sɛ mehunu sɛ nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a moyɛeɛ Na anaa. wɔsi kookoo no na menua meɛ nkyɛ. Na sɛ medua kookoo no a, ɛnneɛ mmom ntumi ntete hɔ plot no. Ɛna me koraa meyɛ sɛ daabi, kookoo deɛ deɛ me meyɛ no ɛso, mentumi nti ɔma menyɛ no kube. Ɛna ɔsi kube deɛ medua a obi dwi gu a ɔde kɔ abɛn mu a ɛnvalu sɛ kookoo. Enti ɛnam so maa me me deɛ a na meyɛ no kookoo no, metwaa bɛyɛ sɛ 10 plot ɛyɛɛ no kube. Ɛna metumi yɛɛ ɔno ne deɛ 9 plot no kookoo. Enti nhyehyɛeɛ bɛn? Kookoo no, afuo no ɔde maa wo no nyinaa, menka sɛ woyɛɛ no mfie dodoɔ sɛn? Mfie 3 mu ara ni. Asase no ɔde maa me mfie 3 mu ara ni. Enti yie a na ɛdi kan deɛ nokorɛ ni, medɔeɛ no mantumi a, meduaa kookoo no nyinaa, mefaa apaafoɔ tɔɔ kookoo duaa ne nyinaa. But aduane deɛ mantumi annua, na aburo me so, na mede ama dɔ no so. Enti ne next year no, ɛna meduaa aburo a. Enti kookoo no aba ama moate? Yɛntee so, afei na asi soɔ. Okay. Ne tentene bɛyɛ sɛ me 3 years ni. Oh, okay. Nti montee so? Yɛntee so koraa. Ɛna wo a wode wodua aduane. Nti aduane no ɛba a woma no bi, wokyɛ ma no bi? Aduane no ɛbɛɛ makɔma no aburo no mprenu, ɛna metuu mankye ɛkɔmaa no. Nti mankye no na mmɔɔe. Ɔn sɛ mekaa sɛ medɔ ɛm. Nti metu kɔma deɛ ɛkaa no wɔkɔtwa guiɛ a, metu kakra deɛ ɛkaa no wɔkɔtwa guiɛ twitwa aduane no nyinaa gu no. Okay. Nti wɔkyerɛ hɔ no, nti wɔmɛfrɛ maame no ma me na memmra Nana Werɛko deɛ no so berɛ a yɛbɛyɛ saa kɔɔse. Nti ɔbaa no deɛ yɛbɛbisa no adekodeɛ nti a sesei wɔne waba bɛnya tan a w'ani na mo hɔ no sɛ wobua obi na ɔdɔ n'asase a ɛduru baabi a ɔma w'asase no bi anaa? Ne nyinaa ne sɛnea wobɛsi aka no. Ɛhɔ deɛ yɛmeɛ nkyɛ nnipa bɛboro 30. Ɔmo yɛ na kookoo no ba a yɛkyɛ mmienu. Menim yɛmeɛ nkyɛ yɛkyɛ mu. Baabi a ɔkɔ ɔmo kyɛ mmiɛnsa na nea ɔdɔ no wato mmienu na wei no anya baako. But deɛ mepa akyerɛ ne sɛ ɛyɛ kyenkyen akye sɛ ebi a obi ama wo asase sɛ dɔ so. Seesei wɔse megye m'asase, woadidi so kakra na wɔse megye a, ɛwɔ sɛ kyenkyene nipa no ma wo asase de da wo ase anaa? Sɛ ɛɛ wɔ adwuma a mayɛ no, ɔn sɛ wɔanyɛ me nso a, nka asase no koraa wo na nka wonnim so. Sɛ ɛberɛ a Nana Werɛko tɔn yɛ no a wode koogyan kɔsii soɔ no ɔgyee ne sika no, sɛ anyɛ bia koraa no, ɛɛm, wɔma wo 5,000 sɛ woabɔ wo ho mmɔden, nyɛ wo a nka n'asase kɔe. Enti ɔkyerɛ anisɔ ɛma sika a woboa ma de agye berɛ no no, ɔma wo kakra mmɛboa. Nti ɛno yɛ anisɔ. Nti sɛsei so ɔde n'asase, asase a wodɔɔ soɔ na menim deɛ abɛte bayerɛ ahoma mu na ɔsi agya sɛ ɔma asase so a, sɛ ɔso bɔkɔɔ na kwae. Sɛ mada hɔ sɛ yɛwɔ hwɛso ma me. Wo deɛ wo se menyɛ. Me koraa na mese mentimi. Sɛ woadidi so kakra. Aduane no na wakɔtwa agu yi. Watwa fa agu. Oh, metu bi. Sɛ aburo ba a, wotutu a wokɔma no bi. Aburo deɛ. Bankye wotu bi a wokɔma no bi. Na kyerɛ sɛ woadidi so kakra. Sɛ wo sɛ madam, kookoo yɛ no, nokorɛ ni, ɛna fam. Wobɛdua kookoo medua ne ewura ne apaafo ɔyɛɛ no, ɛyɛ 9 plot, ɛnyɛ asase ketewa. Ansa na me nso me deɛ bɛyɛ sɛ 10 plot a medɔ ka ho. Sɛ ne deɛ yɛ wowo deɛ. Saa. Nti wo yɛ nyi wowo deɛ no nto. Enti na nka ɛka ne ɛɛ a mede bɔɔ yɛ a ɛwɔ kookoo no kooko sɛ medua even mankye ne bɔɔdeɛ nko a wotumi bɔ no aduro. Ba kookoo deɛ ɔbɔ no aduru ɛnyɛ yie. Ɔsɛ de bia fa bɛɛ dɛ mi ɛdɔ ho. Ɛno nso wa wo sika. Saa mebɔ ɔka wɔ ho paa. Enti as ayi kookoo no nyinaa wɔtwa wɔtwa to agu. Wɔtwa baabi a wɔn yɛ no wɔtwa kookoo no nyinaa gui. Asase nine plot no. Nyɛ ne nyinaa bi aka kakra. Wɔatwa kookoo no bi na aka bi. Aha aka kakra na ɛwɔ hɔ. Okay. Na ɛno yɛ okay yɛ yɛ ba ma wafrɛ dada na wafrɛ no ɛno yɛ hwan a abena nso a so ɔte kɛɛ mu ahu yɛbɛtumi ne no akasa okay hello ɔba abena. Hello. Ɔba abena na apɔm te sɛ yɛ o. Yesu adom. Yɛda Kristo ase. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV. Me din ɛde Marcos. Program no yɛ Makosɛm. Ɛna yɛwura bi yɛfrɛ no Daniel Sɛbɛ Ampɔnsa de n'akosɛm abɛda yɛn sɛ ɛɛm na ɔware wo nuaba mo ntam yɛ kama wɔne wo nuaba no agyae nanso ne nyinaa mu no na modɔ mo ho nti Womaa no asase sɛ wɔnnɔ. Ɛnde nsase bi a na wo ara koraa wusuro sɛ ɔbɛkɔ so, wo mma a wompɛ sɛ wɔn mma bɛkɔ no nyinaa, wɔkɔɔ so kɔfaete maa wo. Ebeduu baabi, w'anim deɛ ate bayerɛ ahoma mu. Afei deɛ wode no ato tankuruwa mu kotwitwa nneɛma no nyinaa ato agu. Ɛɛm, owusu, adeɛ na asie. Mepaakyɛw, woahu sɛ obi abɛka asɛm akyerɛ mo? Wɔka kyerɛɛ wɔn no, nka ɛwɔ sɛ wofrɛ me. Owusu a ne yɛafrɛ wo yi, sɛ seesei yɛafrɛ wo. Wo woka kyerɛ me sɛ me mede me sika nyinaa bɛtɔ nnuru. Woanka saa? Ɛno akora yɛ ama comment na. Dabi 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 na asɛm bɛn na ba maa me wo kɛn. Ɛnka nyɛ Caesar Caesar asɛm a ɔkaeɛ a, nka ɛnɛ koraa memfa phone no. Ah dabi dabi ba eno tobo tobo ase tobo ase dabi dabi tobo obi na ka kyerɛ wa dabi dabi owusu a ade a manka deɛ me ma wo nka nto me so me program yi a me yɛ yi me nsuro wɔ bi a me nfɛre obi a bɛ bu nipa to dabi tobo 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 ah dabi dabi abirɛ wusu a yanka bibi asa ɛno deɛ ɛno deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ yanka sa ah na deɛ wo yare na wakɔtɔ aduro ebia na. Ɛdeɛ bɛ deɛ bɛ na Ɔsɛ wode ato wadeɛ. dwom na ɛdeɛ bɛn. Mami Na asɛm a woasɛ woka yɛ abie me foforɔ. woasɛ abie ato ama wɔn mu sɛ me mabɔ me ho dua ama nkurɔfoɔ aburuburu Ei me na dua deɛ mu station ara. bɛn na akɔtie yɛ yi. Ɛno ara ɛhɔ Ei ara. dabi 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 asɛm a woka me asɛm mekaeɛ a owusu a yɛ yɛ yɛafrɛ wɔ bi amu wɔka kyerɛ sɛ ɛno deɛ mudi matɛ meka kyerɛ sɛ papa no yɛdii. But asɛm a woka yi sɛ wode na ade wode wo sika kɔtɔ nnuro sɛ meba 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 tobo tobo asɛm dabi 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 ɔbaa sɛ aduro no woyare na wokɔ no mu anaasɛ mese manka meyɛ na meteɛ ma menka asɛm nhyɛ ma no. Menim wo. Na me ne wo na ɛnkasa ada nti, ne kwa sɛ wonim na woka Ɛnka asɛm nhyɛ asɛm a manka nhyɛ ma no. Ebia na meka biribi na oh dabi dabi mesrɛ wo mesrɛ wo. Caesar no mu asɛm ɛna ama ɛnɛ mefa Caesar ne hwan? Sɛ wɔde Caesar deɛ no young man na wɔhyɛ spɛs no. Ɔho. Young man bɛn na ɛhyɛ Bro, ma me nea wotie baabi foforɔ because Caesar ne me. Ɛno ara na metie. Oh, ba Caesar ne m'afidie yi so. Young man bi anhyɛ spɛs wɔ m'afidie yi so. Wɔbaayɛ wɔn sɛ nnipa nnan a wɔbɔ wɔn dini no wɔn nyinaa yɛ ne bɔne. Adɛn ntira? Ma me dabi abere wusu atobo. Me se Caesar ni me fo me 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 nkurɔfoɔ yi Caesar bi anim. Obi anhyɛ spɛs wom. Eti ebi a wo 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 wokɔ tie biribi wɔ baabi. Ɔhyɛ spɛs a wɔgyegyeɛ no ɔde sɛ. Obi anhyɛ spɛs wɔ me program yi so. Me se mo koraa no na mo wɔ mɔ ne yere no ne yere no de ne bae. Wɔyɛ wɔ mesi wɔyɛ kɔnfoɔ Maame, aha yɛ Ezra. Maame tie, aha yɛ Ezra o, Ezra. Ezra na metie yɛ. Ezra na metie yɛ. A mo di mo buburu me nua wɔ hɔ nom. Ɛnyɛ ha, ɛnyɛ ha. Ma ɛyi, maame gya no wɔhwɛ akɔgya baabi a bɛdi fɔ. Ɛnyɛ ha na to bo. Ah, yɛsi dɛ bɔ dua wɔ abira yɛn ti. Ɛnyɛ ha na sɛ mimi de mi sika bɛto. Ɛnyɛ ha maame, nti na aka me nti aseɛ no. Ɛnyɛ ha na hena. Ɛma ɛyɛ me a mɛka kyerɛ sɛ yɛ me a ɛdeɛ na meka wobɛwie no afei wobɛhwehwɛ mu na ɛnyɛ ha no yɛ sɛ wobɛsa afrɛ me aka akyerɛ me sɛ maakɔ no kora ɛnyɛ mo hɔ anaa ah. Ɛyɛ hɔ a adɛ Ezra menim Ezra wo menim wo maame na wowɔ ɛyi ma me firi hɔ ansa na moba ɛyi mɔɔ hɔ nom yi nyinaa menim wo enti manka ɛnyɛ na ɛyi ɛdi a wobobɔ bobɔ yi ne asɛm a woka menka ɛno akora deɛ metuu ne foɔ ɛyɛ nana werɛko Sɛ asase o sɛ deɛ yɛ wɔn to na metoo nnwom koraa de maa no ɛnyɛ wo ntumi deɛ wo keka mente aseɛ wo deɛ yɛmfa toɔ na kyerɛ mu kyerɛ me. Me deɛ me n'asɛm no deɛ sɛnea akwaduo wɔ hene wɔ hɔ no ɔmfa nkɔ wɔ hene no hɔ ɔmfa nkɔ wɔ hene hɔ ɔho. Me a obi a wobɛkyerɛkyerɛ asɛm mu akyerɛ me wo sa so ɔmfa nkɔ hene. Wayɛ ne ho atɔn woamma me kaprɛ koraa ɔho. Wo so ɔyɛ dɛn na woamma wo kaprɛ? Ɛnwo ɛna wo so Nana nsɛm no bebrebee. Ɛna yɛpɛ sɛ yɛte aseɛ because ɛno a me kora meka no wɔ ha sɛ ne nsɛm a wɔka no ɛyɛ me dɛ dodo mentumi nka bi because ɛyɛ me dɛ too much nti ne yɛfrɛ woɔ no nti nsɛm no nyinaa no kyerɛ me mu because nea ɔno keka no ɛyɛ me dɛ sɛ saa na nti yɛhia nkyerɛmu. Me deɛ akoa no, me ne no nni asɛm bi a yɛka o. Me ne no nni asɛm bi a yɛka fi sɛ me me kura asase ɛna wo se wo dua bankye. Ɛ woyɛ afuo a 2 years wo mfiri so. Wo mfiri so, wo de abobo yaa na atwe wo bankye ne ɔnneɛma nyinaa. Ɛduru se yɛyɛ asase no a wo se me megye asase no bi. Saa na yɛgye asase no bi. Ah, saa na yɛgye bi. Enti owusu asase yi, wo ara na wode maa no, anaasɛ ebia ɔno ara na ehuu sɛ ɛda hɔ kwa, afu, enti mɛdɔ, na ɛberɛ so na woregye w'adeɛ a woagye. Wɔno ara na ɛfrɛɛ me sɛ wɔɔdɔ ne wɔfa deɛ, ɛno nso bɛn hɔ, enti wɔɔdɔ bi. Saa time koraa na nkurɔfoɔ astate yɛtete hɔ nsaase no a wonim se yɛbɛteteɛ, enti wo starteeɛ a yɛteteɛ na mekaa sɛ Ɛyi yɛbɛtete no. Oh madam ɛboɔ no sua gyae ɛnyɛ sei ɛyɛ saa woboa. Ɛna deɛ yɛne ne bɔ ɛhye no baa sɛ wɔn mu tɔn wɔn mu deɛ enti yɛntɔn. Mede ne bɛka ho sɛ yɛntɔn a wosi mede ne kɔ police ɛyi station. Ɛna me sɛ ah gyae na me na mede no abɛka ho wode ne kɔ mekae kae kae wosi nkurɔfoɔ se fa kɔ na ade kɔɔyɛ ɛna wode kɔɔyɛ ɛna moyɛɛ deɛ mobɛyɛ. Afei deɛ, yɛaka biribiara awie, wode aboboyaa atwe wo nneɛma wɔ so awie. Na meregye m'asase a, na ɛyɛ ɛyɛ ntɔkwa. Owusu a, wadɔ asase no bɛɛ mfie sɛn? 2 years. 2 years, okay. Na sɛ bi a w'asase da hɔ na obi se ɔpɛ sɛ bi a ɔdɔ so biribi ne ade a, mo hɔ no mowɔ nhyehyɛeɛ bi a mo ne nipa no kɔ sɛ Yɛnni bɛyɛ a nhyehyɛeɛ daakye bie no wonkɔ gyina biara. baabi nka Me deɛ bɛyɛ. menim sɛ wɔretwere bankye no afiri so. Enti wohu sɛ letter no a Nora mokaeɛ no, yɛ, ɛyi, me kunu kaa sɛ yɛ, yɛ, yɛde maa no free, yɛannye ne ka prɛ koraa, nti wɔnyi ne nneɛma mfiri so. Ɛnyɛ deɛ wɔyɛeɛ koraa Ka bi a oyi nneɛma no a, anka sika na bi a yɛbɛka sɛ yɛde rema no. Na deɛ ɔyɛeɛ a wɔsan kɔkaa sɛ asase no so nti wɔmmɛte bi mfiri soɔ no, ɛnna ɔde sɛɛ n'ase. Wɔse asase no a ɛyɛ wo wo dea no a ɔredɔ soɔ no, ɛso, enti hwan mu na ɛmmɛte bi mfiri so ɛmfa mma hwan? Kɔka kyerɛ royal family no a ɛwɔ hɔ no sɛ, Ɛyi me kunu asase no so nti wɔmmɛte five mfiri so na wɔawe aka ho. Saa na ɛyɛ no. Ei! Ne ne yere no, wɔgyae no koraa. Mese mekɔɔ hɔ a merekɔpa kyɛw, kurom hɔfoɔ nyinaa se madam gyae. Wɔtumi de ne drɔs ba abɔnten. Wɔtumi de ne drɔs ba abɔnten. Deɛ wɔyɛ wɔ kurom hɔ no. Na kyerɛ sɛ ɛnora ne ɔka biribi sɛ um, family n'asase no ɛwo wo deɛ no akɔ wɔn mo deɛ no mu saa na nnora na wɔka no sɛ bɛ. Saa na saa na yɛka asɛm. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ eti wɔn bɛte asase no five mfiri so na wopɛ bi no no na wopɛ bi. Eti wɔn mo bɛte yɛ anaa? Sɛ ɛyi ɛnyɛ nokorɛ nti wɔso wɔ ante biribiara. Wɔse wɔawia ka ho saa na wɔkaeɛ sɛ wɔwia ka ho. Na kyerɛ sɛ saa berɛ no a wowo kaa sɛ ɛm ɛberɛ no aso nti no wɔmfiri soɔ no na ɔde yaw na ɛkɔkaa saa asɛm no sɛ nka yɛbɛgye w'asase no bi afiri wo nsam. Aane saa na ɛyɛ. Ah, question na mebisa wo o, mese, ɛberɛ a wokaa sɛ wadɔ so kakra, wadidi w'asase no so kakra a, ɛyɛ, ɛɛm, ebi a wɔnya no hɔ na womɛfa w'adeɛ nyɛ wo nso nneɛma no, ɛɛm, na ɛyɛ ne ya, enti na ɛma ɔno nso kɔkaa saa kyerɛ royal family no. Sɛ wɔte hɔ bisa no sɛ deɛ nti na ɛma ɔkɔkaa saa. Dabi, ɔno deɛ ɛno a wɔkae, wɔbɛka a nka ɔkae, nti na mebisa woɔ no. Enti na ɛyɛ ne ya, ahye no. Menim deɛ nti na ɔkɔyɛɛ saa. Menim deɛ nti na ɔkɔyɛɛ saa. Na na wɔsɛ ka sɛ, ɛɛm, Nana Werɛko. tontɔn tontɔn asase. Ɛno deɛ mennim ɛna me maa kurom hɔ da ɛna Nana Werɛko nso ntɔn m'asase da nti mentumi nka sɛ ɔtontɔn asase. Na mmom wɔkaa sɛ Nana Werɛko tɔn wo w'asase bi maa anibra koraa mu ɔde koogyan kɔ kɔsisii so ma ewi akyire no ɛno ɛhɔ no nso ɔwusu adeɛ na ɛsiiɛ. Wɔboa, wɔboa da, wɔno koraa asase no koraa wɔtɔn bi dii wei no ɔte hɔ no wɔnyɛ. Wɔnyɛ why? Wɔnyɛ. Oh, na na werɛko ama no 470 million. Me maame asase koraa wɔse eh, Nana werɛko atɔn adie no ɔsan akɔka kyerɛ me nuanom sɛ me me na matɔn asase no adie deɛ ɔse Nana werɛko atɔ yɛ so ɔyɛ wɔnyɛ nipa na wɔde te hɔnom no why wɔnyɛ nipa na wɔde te hɔnom no Me deɛ baabi a ɔpɛ biara wɔmfa nkɔ. Owusu. Mene biribiara a mede ma no. Owusu ae, wɔse na na ɔse na n'awerɛko koraa maa no 470 million ɛmaa no de brɛɛ wo a womaa ne mu 5000. Na no wɔ wɔyɛ ho deɛ wanyɛ biribiara na sika no nso wamfa ammom na ɛbaeɛ wode baa no mama obi wode baa wanyɛ ho hwee obi so gye sika kɔma obi a na no nka woka ho. Na ɛsɛ sika no firi he na ɛbaeɛ? Hmm. Me se, wɔhu sɛ woware ɛyi me ba no, wo ne na wo six asesɛe. Ɛna wo ɛyi mekɔ kurom hɔ, me kora wo so de akwadaa no ato me. Wanka nkyerɛ me o. Enti mekɔ kurom hɔ a wɔn se me maame se Daniel awo de ne ba ato. Nam se deɛ wɔnka nkyerɛ me o. Enti akwadaa no anyini. Ɛna me maame se nti akwadaa yi wo maa no hwee, wo maa no hwee. Na me se mewɔ mma bi wɔ hɔ. Enti Daniel wɔnhwɛ mɛ no na wɔnyɛ na wɔnyi deɛ ɔbɛnya no na wɔde bi atua akwadaa no fees ama me. Ɛno ara no no wɔama me hwee koraa wɔ ɛmɛ no ho. Afei wei baa na mebisa no ɔsɛ ɔno deɛ ɛmɛ no mede maa no ano ɔde kyɛɛ ne nuanom. Ɔho ɛmɛ no ne yɛtoo yɛ asase no metoo yɛ a ɔgye sika no baeɛ a memaa no a wɔkeka saa no. Oh, ɛmɛ no a wotoe wɔ asase no soɔ no, wɔtoe sika a wɔde baeɛ no mu bi na ade maa no. Ae. Ɛno womaa no sɛn? Memaa no 50 million. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ Nana Werɛko na ɛtontɔn wo wo nsaase ɛna ɔde koogyan kɔsii soɔ ɛna ɛbɔɔ Nana Werɛko hu ɛna ɔkɔgyee sika no brɛɛ woɔ. Wɔyɛ koraa mese nka wɔbaeɛ a nnipa nnan a wɔbobɔɔ wɔn dini no adɛn nti na nka wote kurom na nnipa nnan wɔn nyinaa yɛɛ wo bɔne? Ah? Enti adɛn ne suban nyɛ kurom hɔ anaa? Ne suban nyɛ baako baako baako. Mese me ba no, otumi de ne drɔs begyina abɔnten. Ɔna ɔte hɔ no, mommisa no. Wo ba deɛ he? Deɛ ɔwaree no no. Aha, ka biribi kyerɛ me ɛ. Otumi de ne drɔs begyina abɔnten. Ae, kuromfoɔ frɛ anka wɔn bɛka. Adɛn ne ɔboro no anaa? Wɔgyaee no koraa, mese merekɔpa kyɛw. Mekɔeɛ kurom hɔ, obiara se menyae, na wɔnyɛ deɛ wɔyɛ no. Wai. Yi ɛyi wo ba no de n'aduru ase ne kunu de sekan repam no anaasɛ deɛ nti na ne ba no de ne drɔs ɛba abɔnten. Ne ateeteyɛ, wɔnni suban na wɔde te hɔ no, wɔka ne ho a, wɔnni suban baako koraa. Enti me deɛ wɔn gyae koraa na ɛyɛ me ya ma me pa me ba no kyɛw a, wɔso wɔntie da. Ɛma kuromfoɔ se madam gyae ka koraa, gyae ka na deɛ boy no yɛ no na ɛnyɛ. Wɔn I n'anim see. agu ase wɔ akwaduo hɔ a wɔteɛ no. Ka kyerɛ no sɛ mese n'anim agu ase. Deɛ n'anim agu ase wɔ ho no, wɔnhwehwɛ mu. Na na ɔbaa yɛn so ɛno a na ɔka sɛ wo na na ɔne wo ka paa o. Ɛyi wɔse deɛ nti koraa ɛmaa mebɔ o. Wɔse deɛ nti koraa ɛmaa wɔne ne yere Asieduwa awareɛ no ɛguiɛ no koraa ne sɛ na Asieduwa maame ankasa na ɔne ne nka but wo wo deɛ deɛ wɔ so ɔyɛ ma maame no bia wo na na ɔyɛ ma wo. Me, ɛdeɛn na ne ɔyɛ ma maame na ɔyɛ ma me? Wɔn akwadaa no nyɛ ketekete na ɔfaa no ne no nyemyɛ. Nyɛ akwadaa no ketekete no, yɛse ne suban yɛ. Ka n'ase deɛ, ɛdɛn na nka ɔno nso wɔne ne nka? Deɛ ɔne ne wo ba no, wɔne ne ka. Wɔse na ɛsi aduwa ne ɔmaame nkasa, enti ɔno akɔyɛ kunu no, na kyerɛ sɛ ɔno nso nhunu sɛ ɔne ɛsi aduwa maame ɛkɔyɛ fine, nti no wo na na ɔne ɔyɛ fine paa. Wɔsoa aduane wɔ n'apampam de brɛ wo nyinaa. Mente kurom hɔ, mente kurom hɔ. Ɔna ɔsɔre a ɔne wɔn mu ntɔkwa ntɔkwa yee yee yee. Ɛno nti na ne ɛyi tam a na mowɔ mɔɔ hɔ no ɛna ne yere no de ne baa hɔ sɛ ɔbɛka yi a. Ne yere Afei no na de ne maka baa hɔ yɛ. na nso na Afei obi na ware maka no. yɛ. Why? Obi ware no. Why? Suban a ɔde te hɔnom yɛse ɛyɛ suban pa. Huh? Why? Wode abobɔ yɛ atwe afuo no mu nneɛma nyinaa akɔtɔn na wasan abɛgye asase. Ɔno ase wɔtutu aburo brown tu bankye ma wo ɛma wo. Bankye bɛn na otu maa me? Bankye ɛba foforɔ nhoma na ɛmɔɔe koraa na ɔbaeɛ sɛ bankye na ɛmɔɔe. Mehyɛɛ wo sɛ tu bankye no koraa January na wosrɛ yɛ ara enti nam sɛ wobɛyi nneɛma no woma nneɛma no wɔ hɔnom ahu sɛ bankye August yi ara na gyama wode aboboyaa rekɔtu bankye no nyinaa ne aburo a wode aboboyaa soaeɛ ne wo nneɛma nyinaa wode aboboyaa soaeɛ saa na ɛyɛ no Ɛdeɛ bɛn na ɛkyerɛ sɛ yɛde asase ama no yɛm yɛn nkyɛn anaasɛ biribi? Wɔmfa ho krataa ma wɔn na hwɛ. Wɔn, wɔ, wɔn a akwaduo, wɔn gyegye nkurɔfoɔ kookoo yɛeɛ no, ɛboro ten years ni, wɔn yɛɛ nkrataa tuu nsa nyinaa guu so. Ɛmmɛ no koraa a mede maa no no, deɛ wɔyɛɛ mmɛ no, wɔtuu nsa guu so. Why? Adufudeɛ adeɛ na apɛ sɛ na wofa papa no asase sɛ asase no aboro so neɛ nkɔte wo tiri so no apampa so ate kɔte. Wɔse wo koraa wo kaa sɛ ɛm ntɔn no yɛ asona. Oh, ayi ayi Ismail bɔ mmɔden a abusua no asore abusua. Ɛyɛ ɔka sɛ wɔn mo etu nnuro nti wɔn ma no asere. Okay, menim yɛ line na adrɔpe na ɔte kaa mu nti ɔno koraa wayɛ adeɛ. Obi a ɔte kaa mu anka ɔbɛka saa agye sɛ mesi ansa. Menya no busaa ne nsɛm. Ayi yɛnya no ne nkasa nwie. Mebisa me nsɛm no nyinaa wie a, mewie a na ne na kasa. Ɔno koraa na ɔse ɔte kaa mu. Obi a ɔte kaa mu. Bisa no abɛ dodoɔ sɛ na ɔtɔn yɛ a meti na ɛyɛ sɛ a metumi nya. Na deɛ mente aseɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ woyɛ wɔ biara owusu a wadaworo magyina so ma me na memisa yi deɛ mete aseɛ ne sɛ woyɛ wɔ biara asase so adwuma ma ne wie a wopiri asase no bi sɛ obiara sɛ sɛ wo sɛ ɛnora yɛdi nana werɛko woka nana werɛko asɛm no wo sɛ nana werɛko maame ɛma wɔ asase ma wo dɔɔso yɛm yɛn nkyɛ wɔwie yɛ wɔ maa wo bi ne adeade Wo kae? Ah, ɛnde sɛ ho pipa koraa wɔ ha nso ha. Ɛnti na mebisa sɛ, sɛ obi de n'asase ma wo sɛ dɔ ma yɛnkyɛ biara no a, wowie a, wosan pere asase? Sɛ nneɛma a ɛwɔ soɔ no, nyɛ sɛ mepere. Dabi tie o, dabi mempere mebɔ o. Obi ama wo asase, and according to ɛyi Owusu a, wɔse anasase no ne da hɔ, ɛnyɛ ɔno na ɛkaa sɛ bɛdɔ. Eh, yam yɛ nkyɛ, ɔka wante, ɔse, ne da hɔ na wo nyinaa se owu, mepɛ sɛ w'asase yɛ da hɔ a ɛnyɛ hwee, ma me nnɔ so ɛ. Ɔka. Ɛnte saa, ɛnte saa, madam, nokorɛ no ɔnsuro Nyame, ɔnsuro Nyame, aha metie. Nnipa a metena me ne wo tena ase a yɛyɛ nhyehyɛeɛ no, fa wɔn mu bra. Wo na wofrɛɛ me sɛ menyɛ ma wo nti na mekasa, mese ɔdɔ ma nipa yɛ mfomsoɔ. Wo na wofrɛɛ me sɛ menyɛ. Yɛ teteɛ no, ɛna ɔboapa kɔdua kookoo kakra wɔ hɔnom de pɛ afuo no. Wo deɛ monkɔ asase no hɔ no nkɔ. Asase wei koraa, ɛnyɛ asase a yɛde kokɔkokɔ baabi o. Wɔpɛ a wɔnkɔ wɔ hene no a wɔde asase no maa me kunu no hɔ. Me kunu, hwɛ, tete hɔ no, wahu, ne sukuu ɛwɔ hɔ a ne yɛabɛtum. Aban so ɔnya sika ntua teachers ka. Ɛna me kunu nom wie school no wɔn yɛ mienu wɔne Kwadwo Poku no wɔfa ɛna wɔn se neɛ wɔn bɛkyerɛ adeɛ nti ɔman no antua wɔn ka. Wɔn kyerɛ adeɛ saa ɔman no annya sika antua wɔn ka ɛna ɔhene ne kɔmɛtifoɔ kɔtwa asase no de maa wɔn mu. Enti deɛ wɔka ho no wawu na ne ne wɔfaase ɛna ne wɔka ho a mekaa so wɔnka ho no yɛntete asase no. Ɛno na ɛyɛ no yea a wɔse me kunu asase no so. Me kunu nso ɔkyerɛ adeɛ wɔ hɔnom a yɛantua ne ka mfeɛ bebree ɛsan dii kɔmɛtii ɛyɛɛ biribiara wɔ hɔ na wɔn hwɛɛ ho de maa no. Ne w'ani bɛbere asase no saa dɛn? Obiara nim wɔ kurom hɔ. Wɔ ɛnɛ koraa mehyia obi wɔ kwan mu na ɔka kyerɛ me sɛ madam Akoa no wɔresisi mo paa adɛn? Na na kyerɛ sɛ owu so ae. Asase no koraa nyɛ wo dea na mmom yɛ okunu dea. Ae. Na wo ne no di nkɔmmɔ nso bi sɛ ɛɛm a ayi asene ɛyɛ asene abusua anaasɛ dɛn? Ɔse asenefo abusua tu no nti ɔmpɛ sɛ O ne ba wobɛma wo ba biara biara adi asi so. asase no Asɛm so. a meka yi, Nyame Honhom Kronkron, Nyame Agya, Nyame ne ne ntam danseɛ. Nsɛm koraa a wokeka fa Kwadwo Poku ho no koraa me menka nti Olman so wanyini, mo pɛ a momma obi mmra na yɛmmɛ yɛmmɛ gye n'ano asɛm na ɔmfa yɛmmɔ nkyerɛ mo. Yɛse ɔyɛ papa. Wɔnyɛ papa wɔ kurom Yɛ- hɔ. yɛbɛba- Madam, ma me musu asɛm baako, Yɛ- mesrɛ wo. yɛbɛba kurom hɔ. Mesrɛ wo, ma musu asɛm baako. Wo se sika 410 million a mede brɛ wo no, ɛyɛ abɛ sika. Madam, yi ɛno ano ma me. 410 million a mede brɛ wo no, wo se ɛyɛ abɛ sika. Ezra 94.1 FM. Ɔsi sika 410 million a mede brɛ wɔ no, ɛyɛ abɛ sika. Mese deɛ na mmɛ wɔ soɔ na mmɛ no woyɛ diiɛ no, Ɛnɛ ɛmɛ no wa wanyɛ ne ho a ɛni. Yi mi sika na ano ne yɛn kɔ no one one. Ɛne yɛ di sika. Sika 410 million. Ɛyɛ di sika. Ɛmɛ na wodi yɛ no wo brɛ mi sika. Oh Ɛmɛ no wo daabi brɛ sika abɛ sika na ano Wodi akwadaa ne no yɛn kɔ so yɛ. me se yɛ na woyɛ a wodi bi ahwɛ akwadaa no ɛmɛ no woyɛ ho nkonta koraa kyerɛ me. Dabi me se 410 million a mede brɛ wɔ no ɛyɛ wɔ fɛ dua asase no ɛyɛ ɛna mede ho 410 million brɛ wɔ na wo sɛ ɛyɛ abɛ sika anaa ka me yɛ ntie ɛyɛ deɛ sika 410 no ɛyɛ deɛ sika ma ɛdeɛ me ama asase masase ka wanyɛ so hwee ha mo hwan na kɔtɔ ne yɛ a megye sika no brɛ wɔ na na werɛ ko na ɛtɔn yɛ na ɔde maa ne brɛ me. Wo na amaa no tɔneeɛ anaasɛ sɛn? Me na memaa Nana Werɛko tɔneeɛ. Nti na na amaa no tɔɛ na me na ɔde maa me brɛ wo. Sɛ woreka nokorɛ paa ma onipa atie a, wo na woama Nana Werɛko sɛ ɔnkɔtɔn asase. Adɛn na me na ɔde sika maa me brɛ wo? Na ɛsɛ wo se asase no, wo deɛ woankɔ mu bi, woantɔn bi, baako, wo se baako da hɔ, baako no woafa, wo woafa baako no. Woyera question no, mese wo na ade w'asase ɛna ase na Werɛko nkɔtɔn, ɛna watɔn, adɛn na me ɛna ɔde sika no maa me brɛ wo? Mese fa kɔ fa kɔ akwaduo hene hɔ sɛ akwaduo hene. Ano ayi owusu a meba meba owusu a ɔse ɔse bebisa wo sɛ ɔso ɔbrɛ wo um, 400 and something million. Ɛnyɛ asase wei sika ne yɛ ka wei sika ne yɛ ka. Dabi dabi ɛnura ɛnura yɛ asɛm a wɔka yɛ eti ebi a na ɛnyɛ nokorɛ nti na maame bisa wɔ sɛ wɔsi na na wura kotontɔn wɔ asase bi koraa bi. Waba hɔ na abɛkeka. Ɛna wɔbobɔɔ wɔn mu nyinaa, Monkɔ akwaduo na monkɔbisa Ɛna wɔbi, ɛno na wɔbisaa question sɛ, saa ayi saa 410 million na ɔgye brɛ wo no. Ɔntumi mmisa me question biara, me ne no nni question biara. Ɛnyɛ ɔno na ebisa question, me na mebisa wɔ. Wɔyi ne nneɛma, wɔatu bankye Na, na mebɔ nneɛma no ɔno na yi, ɔse wakɔtwitwa ne nyinaa ato agu. Me, me, afuo no koraa makɔ o, menkɔ o. Menkɔɔ mu koraa. Enti wontutuu bankye no, ntwitwaa bɔdeɛ no, ntwitwaa kookoo no bi nto ngui. Wofrɛ me ase bɛbɔ odua, mɛbɔ odua, na afei deɛ wode me akɔduru hɔ yɛ dɛn? Bɔ dua no ɛ, nka wo deɛ woadie nyinaa ɛbɛnya wo. Yɔnko dɔ, Bɔ dua no. yɔnko dɔ, mese, ɛm, ɛɛ, yee. Woyɛ asɛm a wobisa a wontumi nyi ano. Nya, nya, ɛyi, to bo ase. Wɔno ara na ɛto ne nneɛma firi mu. Na dabi, ɔno ara na ɛtutu na kyerɛ sɛ wonkɔtwitwaa biribiara nto ngui. Mentwitwaa biribiara nto ngui. Ɛnneɛ, na hwan na ɛbɛka kyerɛ wo sɛ owusu akɔtutu nneɛma ato agu? Mefrɛɛ no, me ba George na mede no toa no wɔ hɔ, ɛna me nsa Sala. Sɛ nka ɔntwitwaa me nneɛma nto ngui a, adɛn nti na nka Nana Adɔntehene frɛɛ no, nka wanka no amma. Madam asɛm a obi reka a. Enti, enti sɛ wontwitwaa deɛ, adɛn na Adɔntehene frɛɛ wo no woankɔ? Ah, wo ho ahi nti menkɔ. Wo ho ahi nti, wo nti na mankɔ. Wo, mempɛ sɛ mɛhwɛ w'anim. Dabi, na ɔde asɛm ato wo so o, ɛna wokɔyi wo ho ano. Dabi, me deɛ yɛnni baabiara, ɔhene, akwaduo hene wɔ hɔ, ɔmfa nkɔ hɔ. Aduane deɛ, yɛse obi se wo ne asase yɛ aka nso wodidi awe wɔ. Aduane deɛ yɛntwitwa nto ngu. Wahyɛ da, ɛfiri tam a ɛkaa sɛ ɔnyi ne nneɛma no, ɛna ɔboa pamena wɔ so saa sɛ baabi a ɔde kooko aduadua no, kyerɛ sɛ wafa, wanya. Kɔfa. Ɛno nti na maa wotwitwaa bi guiɛ no. Wo wo papa saase wo nfae. Mese ɛno nti na maa wotwitwaa bi guiɛ no. Ɔfa gyimi no firi hɔ kɔ. Mese ɛno nti na maa wotwitwaa bi guiɛ no. Hello. Ɛno nti na ma wotwitwa bi gu yɛn ase fa ɔgye ne firi hɔ kɔ. Ɔn sɛ madam sɛ waa mo bɛhwɛ a wɔbɛ hwɛ asɛm a ɔɔka ɔno nse me me nyɛ o deɛ wo nka yɛ nyinaa sɛ ɔde too so. Mɛ wo deɛ wɔn fa nto me so ba ne nyɛ hɔ no deɛ me m'adwuma yi a me yɛ yi deɛ ɛde bɛto me so ɔnyɛ bi nie nti ɛno deɛ me nfa ho deɛ me pɛ sɛ me hu ne sɛ one wa obi ama wo asase sɛ dɔ so ɛna obi ma wo asase dɔ sɛ dɔ so a Woadɔ afuo pɛn, woayɛ dɔ me yɛn kyɛ pɛn, enti wonim nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho. Ebi wɔ hɔ a wotu nsa, ebi wɔ hɔ a woyɛ sei. Enti no adɛn na woanyɛ saa nneɛma wei nyinaa na prɛko pɛ wɔsi ɔdɔ nti ɛna medɔ, ɛneɛ ɔdɔ nti fa kyɛ no ɛ. Oh sɛ madam yi sɛ wohwɛ asɛm a ɔstate yɛ a ɔɔka Hwɛ obi a ɔretie asɛm bi a ɔfiri onim sɛ kontompo nko ara. Hwɛ fɛs no a ɔka ɔse sɛ wotie a ɔse menyee 410 million biara mmerɛ no. Ba wonunu no afei deɛ ɔgye too mu ɔse ɛyɛ mmɛ sika. Wosan nunu no a ɔse ɛyɛ mmɛ sika. Ɛna mbusa no sɛ ɛmmɛ dodoɔ sɛ na ɔno kora ka sɛ wokɔtu wokɔnu mmɛ. Kyɛ sɛ asɛm ɔka no ɔnka nokorɛ. Gyɛ deɛ ɔka biara no wonhunu deɛ ɔka tire ne nkɔn. Wɔn sɛ ɔkaa no ada de anoɔden na wada abɛkye kɔ a, ɔkaa no ahuri kɔ a, wo se na ayɔko nkɔto asase mmerɛ wo. Wodi wodi agyae nana werɛko ne ho ahoya asase. Ah, oh, meka Wodi si meba wogye sika no ɛno yɛaka ɛno a yɛka ɛno yɛka wogye sika no wodi ama no wodi maa no wanyi wo bɔni ayɛ wɔma wo mu 5000 mɛboa. Ɛna ade kɔe na akɔdi yɛ okay wɔdɔ asase no so 3 years papa wosɛ asase ma no a wodeɛ wɔ hɔ frɛ asase ma no na kɔ as wodeɛ so ɛ. Na nneɛma a ɛwɔ so na madam wotwitwa gu aduane yɛtwa gu. Na sɛ wɔtu bi adi a. Ɛwɔ ɛna matu bi nso ama na sɛ wokɔtwa deɛ aka gu a madam. Na wo ankasa wo ankasa w'asase a wowɔ ankasa yɛ dodoɔ sɛn? Wo ankasa asase a wo a wo ɔni yɛ nya wo obi adɔm yɛ nkyɛ ɛyɛ sɛn? Me deɛ menni asase bi saa. Ah na Nana Werɛko maame asase na ɔde maa wo ɛ? Sɛ no nso yɛ na yɛ yɛ meɛ nkyɛ no a meka sɛ. Akyire yi yɛ meɛ nkyɛ but akyire yi na maame no maa wo asase ma mo yɛ nkrataa to so maa Nana Werɛko koraa de ne nsa hyɛ aseɛ. Ɛno na. Enti ɛnora mebisa wo sɛ na wo se ɛyɛ plot enum. Mebisa wo sɛ Nana Werɛko ɛreha wo saa asase no so wo se daabi. Waba so wo se daabi. Obi reteetew daabi. Nana Werɛko wato asase no adi wo se daabi. Na kyerɛ sɛ saa asase no deɛ ɛyɛ wo ara wo dea. Ɛno na meka sɛ wo ara wo nsase a wo ne obiara nkyɛɛ ho yɛ ɛyɛ wo ankasa wo dea a ɛwɔ kurom hɔ yɛ sɛn? Ɛno yɛ ɛyɛ five. Ɛyɛ num ɛna wodidi soɔ plot enum. Ɛɛm yɛka plot no a te sɛ deɛ ebia mekɔtɔ asase na matɔ one plot asi so dan no saa plot no na moka ɛyɛ num. Apart from num no wosan wɔ asase foforɔ bi ɛwɔ baabi bia? Daabi. Hmm? Daabi. Good. Enti sɛsɛyi ɛyɛ abrɛ wusu agyina so. Ma maame wusu a. Megyina so hello. Ya me meda ase papaapa sɛ wase aba so bio na yɛbisa wo asɛm no bi a ɛyɛ a mepɛ nyiano baabi a ɛyɛ a wode ne nam no mempɛ. Wohu sɛ deɛ ɛdi nkan wokaa sɛ watu mmɛ bi adi a woamma wo ho sika yɛ yɛ wo ara wo mmɛ meboa anaa? Ɛnɛ no mmɛ no wo a na aka kyerɛ no sɛ wɔntu anaa wɔno ara na ɛde ne pɛ? Mmɛ no akwadaa no a ɔse ɔde no ato me no ɛnam sɛ neɛ wɔnhwɛ so na wɔ wɔ deɛ ɔbɛnya no ɔde bi atua akwadaa no fees. Oh, okay. Eti ɔka kyerɛ sɛ wɔnya sɛn? Wanka. Sɛ mmɛ na ɛdodoɔ sɛn? Ɛmmɛ na ɔka na ɛyɛ dodoɔ sɛn? Abirunsa na ɛyɛ dodoɔ sɛn? Ɛmmɛ no deɛ wɔnu ne nyinaa yɛ ngo fae. Dodoɔ sɛn? Abirunsa na ɛyɛ dodoɔ sɛn? Ɛngo no na yɛ baako. Ɛyɛ baako o, ɛyɛ mmienu o, wotu aba. Wɔn wɔn nka ne mi Ɛyɛ baako a. Madam yi. Okay, wotu kɔ maa ne sika no bi. Okay, deɛ di nkan, wotu aba anaa woantu aba? Sɛ meto yɛ anaa manto? Me deɛ sɛdeɛ mo sika no no, me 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 hu woto yɛ anaa woanto? Nyɛ me na meto yɛ o, ma me nkyerɛ me mu kakra. Abɛ no ɔduaeɛ no, ɛɛ obi na duaeɛ ɛna ɔde maa no yɛmeɛnkyɛ na ɔkyɛeɛ. Ɛna nkwadaa no, nkwadaa no ma wokaa sɛ memfa ma ɛɛ akwadaa no nka wɔn maame rekɔtɔn ɛna mefrɛ wɔ sɛ nkwadaa no maame rekɔtɔn na ase wɔamfa ama no nti mentɔ mfa mmerɛ wo ɛna metɔ no yɛ 50 cedis na ade maa me sɛ memfa nkɔma akwadaa no. Nti wotɔn yɛ no wo maa no sɛn? Wɔnom de sika nyinaa kɔ maa no. Wo maa no sɛn? Sika no yɛ dɛ bɛsɛ 800. 8 million. Ae ɛna mede kɔ maa no afei deɛ ɔse 10 million. Wɔse wɔse wɔma wo 8 million. Wɔboa ɛmɛ no a wɔde yɛɛ ngo no ɛmɛ no a yɛ ɛnyini yɛ a yɛtoo yɛ no deɛ yɛtoo yɛ no ɛna me maa ne wɔmaa me bia me nso me maa ne 200 wɔmaa me 8 ɛyi 100 no ɛmɛ no a yɛ wɔtu wɔ deɛ yɛde yɛ ngo no Wama me kaprɛ Deɛ yɛde yɛ ho no ɛna wɔka. Me mɛ no, saa bɛ na me ara mebɔ o, na me papa hɔ, madua mmɛboro hundred a na mentumi nnu, enti ɔno n'abɛ no koraa mannu da. Enti nyɛ no na ade yɛ ɛyɛ Dabi dabi, ɔno na, na me koraa no madua, wo deɛ wobu saa kɔ dua. Enti ne mɛ no hwan na ɛkɔnu yɛ ho? Wɔn deɛ ɔka me no nya, manno ho da, mannu da. Nnipa Na nso sɛ koraa ɛberɛ no. a obi kɔ akɔtɔn abɛ no koraa no, wohunu kɔbɔ amaneɛ sɛ wo yere no sɛ hwan kɔtɔn abɛ no, na deɛ wɔnuiɛ no deɛ woanhunu. Sɛ ne yɛ abɛ wonnɔ ho. Wa ɔmo a nipa korɔ nso koraa no ɔmo kyɛ na anyinyini kura yɛ abɛduru ne toɔ ɛna ɔmo kɔ kyɛɛyɛ ɔmo a mene ne kɔ kyɛɛ na mefrɛ ɔka kyerɛ ɔ me me deɛ koraa ne bɛn fie koraa na mentumi nnu te sɛ no a na wɔ akyi Eti na na akɔ no yɛ hɔ no dabi dabi saa deɛ nso abobɔ yɛ ani na ɛyɛ ɛnyɛ nnɛ ɛna ebi a owusu a ɛka sɛ wato abɛ ɛde ayɛ ngo wontee sɛ waka da. Dabi dabi ɔno koraa ɔnka da. Ɛnɛ yi ara na ɔka. Ɛnɛ na ɔka ɔnka. Ee na wɔnka nokorɛ saa. Na ɔse metu memfa ma no. Ɛno deɛ abere wusu ase de ɔtoe. Dabi ɔno koraa ne ɛnya nto yi o. Ɛna ɔse sika ne brɛ no na ɔmaa ne bi. Ɛnyɛ deɛ yɛnu ayɛ wo no. Me abɛ no koraa mantumi annu da. Me na mewɔ amɛ more than. 100 ɛyɛ dɛ ma kɔ no deɛ. Okay, wo deɛ yɛfa no nto wɔse wa wɔse wɔanu aba biara nkɔyɛ ngo nanso ne nyinaa yɛ Nyankopɔn na ɛnim. Wɔnka nokorɛ, wɔso ɔde maa wɔn nua maa na ɛyɛɛyɛ. Seesei na meka asɛm ka da bɛn madam. Ɛdeɛ monkɔ kurom hɔ nkɔbisa, monkɔbisa ne suban a ɔde te hɔ. Mepaakyɛw mefiri kurom na aba seesei, afei na mebɛdidi o. Eh, me, abɛ, gyina so ma me one minute. Sese deɛ na apɛ sɛ wɔnyɛ. Me nneɛma a wɔatwitwa agu nam so wɔntua me nneɛma no. Ɔntua sɛn? Ɔno a ne bɔɔl paa mi Ɔntua sɛn? Nneɛma so ɔtwa ɔtua ayi 150 million. Woadidi asase no so mfeɛ mmiɛnsa, bankye ne bɔɔdeɛ. Bɔɔdeɛ koraa de afe ara na mfa nsɛ kebi anyini. Ɔn sɛ meyɛ manu bɔɔdeɛ mfiri 2 years kɔ na anyini. 150 million. Yate, yɛbɛkɔ hɔ. Abena meda ase. Yo. Okay. 150 million. Okay. Deɛ wadi wadi no yɛbɛte afiri mu a. Saa case wei no ayɛ akɔyɛ me te sɛ deɛ deɛ nti a meka sɛ yɛnya berɛ bɛkɔ no ɛyɛ aduane no a sɛ yɛ nokorɛ sɛ wɔatwitwa ato agu a because ɛyɛ paa Sɛ wo na ade asase no maa no, sɛ ɔno na ɛso afu na ɔso ɔbɛdɔ, ɛyɛ paa ne ɔbɔɔyɛ ne ɛdɔɔyɛ, ɛnyɛ abena owusu asika. Deɛ ɛtɔ so mienu, kokoo, yɛde aduro gu so, kokoo mma a yɛdua ɛne adeade, ɔno ara ne sika. Ɛna kokoo no koraa no ɛmma maa ne ntee 3 years ɛnya nnuru baabi a yɛte. Ɔfa apaafoɔ ama wɔn adom, ne nyinaa yɛ sika yɛ a wɔ invest no wɔ mu. Enti seesei sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ Wɔ wɔatwitwa ato agu a, ne sika a wɔde yɛɛ saa nneɛma no nyinaa no ahye mu. Because sɛ koko nna ba koraa na wateɛ ɛna wateɛ wɔbɛka sɛ oh aba mu wate ate ate nti wɔde ate ne ka. Now koko ni ɛnsɔe mpo na wate. Ti ne ka no ne ho nnuro no koko aba a wɔde dua yɛ apaafo a wɔdɔ muo no na sɛ wɔyi ne nyinaa ato agu a na kyerɛ sɛ ɔno n'abɔ kaa naa. Bankyere deɛ yɛmfa so wɔtu bi koraa di. Ɛɛ wɔso de ɔde abobo yɛ abɛtu wɔatu bi adi. Ɛɛm deɛ ɛtɔ so mmienu bɔdeɛ no nso koraa afei na ɛɛ ebehane. Nti ne nyinaa yɛtwa ato agu. But according to Abena Wusu a no wɔntwa ahwee wɔn na wɔakɔtutu adeɛ. Enti sese yɛhia evidence. Ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ wo na wokɔtutu w'adeɛ anaa yɛtwitwa. Sɛ yɛde yɛn ani bɛhwɛ a, yɛbɛhu sɛ yɛtwitwa a, yɛbɛhu, ɛne yɛtu nso a, yɛbɛhu. Enti ɛno deɛ, ɛm, ɛmu ntwe saa, nti yɛbɛtumi atu ho anammɔn de yɛn ani akɔ akɔhwɛ. Enti yɛkɔhwɛ wie ne yɛhu sɛ wɔtwaeɛ a, ɛne yɛbɛhunu. Ba 150 million te so. Madam, ɛno no koraa no, sɛ nyɛ sɛ bi a ha, bere a me bere a ɛne mu ayi no, ɛna ɔhu sɛ ɔno nokorɛ na sesei ɔnka. Ɔhu sɛ esi a saa 410 million no, ɔresesa n'ano. Ɔhu sɛ saa 410 million no, mebusaa no question no, wantumi anyi ano ɔhɛ Ɛno daeɛ. deɛ wa wayɛ ama wo bi. Ah, Daabi o. ɛno wayɛ ama no. Ɛkyerɛ yɛn nyinaa bɛhu sɛ ɛ, deɛ ɔkaeɛ no nyɛ nokorɛ. Because ɛhɔ no ɛduru yɛ no na afei wɔntumi nyɛ no yɛhu but whatever the case is ɛberɛ a wogyee saa sika no de maa no no wamfa anhyɛ ne bɔtɔm ɔmaa wo bi yɛmfa no nto hɔ wama wo bi woayɛ papa ama obi watua wo so ka ɛyɛ case close nti yɛn yɛn no yɛnyi nto nkyɛn na yɛmmra afuo no so me me deɛ sɛ woyɛ afuo de ama wɔ bi na ɛbɛduru baabi ma bi ma ma saase papa wodi asase akyi bebree a yɛbɛkum ma mɛka nokorɛ nkyerɛ wo wotwe wɔ bi asase no koraa no a woka no ɛnyɛ wɔbaa no asase hwɛ ɛno a wo nkrataa yɛ a wode maa me no mehunu biribi ɛma meka kyerɛ Ishmael sɛ ish saa krataa wei deɛ police station a yɛde maa wo no yɛ a meka sɛ hwan stamp na esi soɔ no nnipa no a ne din wɔ hɔ no a yɛsan yɛ no ɛnyɛ maame ne din o ɛna ɛna ɛnyɛ ma ɛyɛ ne kunu edin ɛna ne kunu asan nti I was like ah sɛ asase no yɛ maame ne deɛ a ne kunu Asase no yɛ bɛrima no dea, ɛnyɛ abena owusu wa dea. Sɛ nsɛ madam, ɔn sɛ nyɛ ne kunu nso na ɛfrɛɛ me kae. Ne kunu deɛ so waba wabɔ akɔkora. Ɛhɛn, Wa nti wo wo ka na, kyerɛ me sɛ. saa, enti wo na wo bɛ take in charge. Dabi wo take in charge. Krataa biara so, ne wɔntumi ntake in charge wɔ abere a ne kunu nwuiɛ. Ne kunu ayɛ mmerɛ ɛna wɔreboa no, asase no nyɛ ne dea. Abere wusu antumi nklemu asase no da wɔ abere a ne kunu nwuiɛ. Sɛ ne kunu koraa wu na asase no yɛ abusua asase a, abere wusu antumi nkɔ. Ɛnso madam yi, deɛ ɔka mete ase. Mmerɛ a me ne Agya Boadi kɔɔ ne hɔ no, Ma me menkɔ. kunu naa wɔ hɔ bi ma ɔkaa sɛ ɔtete ɔbɛma me bi. Paapa gya wɔtete ɔbɛma Dabi bi no. sɛ asɛm ka Wode dabi obiara point no. ntete ma obi. Ma paapa ma w'ani nkɔ wo deɛ no ho na abɛwu agya. Obi ntete ma obi, wei ntete ma obi, wei ntete ma obi nti obi asase da hɔ a kyekyere akye mɛdɔ so, wobɛdɔ so ara nkyerɛ sɛ wɔ nipa korɔ bɛdɔ so ɔbɛtete ɔbɛma obi. Yɛ very careful. Ɛ Madam yɛn yi, kasa de aburo wusu na ayɛ yɛ ne nyinaa saa berɛ yi a wɔ fom so na tio. mɛka kyerɛ wo nti agya Dr. Togo ma memmra wo so. Wɔ fom so na mɛka kyerɛ Wei wo ne deɛ no wɔbi bɛku ato asase no so. Oh, madam wei nso deɛ no bɛtumi Dr. Togo yɛbɛba hɔ yɛbɛyɛ biribi ho adwuma. Doctor. Maame. Na apɔm te sɛ. Nyame adom na mo so ɛ. Nyame adom me ho yɛ papaapa. Mesrɛ mo o adɔfoɔ ne atiefoɔ. Ɛnɛ Doctor Togo bɔ ne number no a ɛyɛ a mommɔ mmɔden ara sɛ wɔ starte yɛ a wɔrebɔ a mobɛtwerɛ. Wonya duru fie a maakɔ I want Doctor Togo to ɛnyɛ kooko. Enti sɛ yɛkɔ ne yɛtwitwa kooko ne bi agu deɛ a yɛbɛhunu sɛ ampa ɛneɛ ayi abena wusu a ɛna ɛyɛɛyɛ nti na yɛakɔ but na mebisa ɛm ayi bi kyerɛ m'adwene kakra wohu sɛ na wo se woabɛnya sika pɛn paa good ɛberɛ a wobɛnya sika no nyinaa no wo ankasa woantumi antɔ asase baako mmienu bi a na ebia obi yɛ so adwuma ma woɔ. Pakyɛ sɛ asase bɛyɛ saa. Mekyerɛ sɛ wo so abɛnya sika pɛn. Ɛna mekyerɛ sɛ berɛ a na wo nsam wɔ bie no, woantumi antɔ asase baako, wo ara woatɔ m'asase baako mmienu mmiɛnsa bi a ebia na wodɔ so anaasɛ na obi dɔ so ma woɔ. Sɛ saa berɛ no deɛ na menyɛ adwuma wɔ kurom hɔ, na meyɛ adwuma wɔ ha nti. Nti woantumi antɔ bi? Daabi. Okay. Na um, mesɛ bisa biom, Nana Werɛko maame asase no deɛ obiara ne wo ntwe ho manso? Ɛno ɛka ho. Ɛka deɛ ho? Sɛ ɛka manso no ho ti. Ɛno sɛ mebisa wo so obiara ne wo ntwe ho. Ɛno na mekyerɛɛ sɛ ɔatete 21 plot. Ɛno deɛ asɛm biara nni ho. Tam a me mede kɔɔ FM no mu bɛɛ no, mepakyɛw nti, eti deɛ aka no, yɛn nyinaa na. Enum no, enum no, obiara ne me nkasa. Ɛno na me na asase bɛn na asɛ kɔpa aka ho biem. Ɛno na ɛne ɛdeɛ meka m sɛ bi a me me kyerɛɛ sɛ 21 a wɔatete no aka kooko akɛseɛ a aso no. Ɛno na wɔso wɔrekɔdua agu a ɛmaa me kaeɛ no. Saa kooko no nso wo na ayɛɛ? Aane. Nana Werɛko no ara na ɛkaa sɛ yɛ. Ɛno ɔmaa me ɛna mese ho krataa wɔ ha a. Ɛnyɛ ɛnyɛ adɔ a na wodɔ sɔ maame no ani ne nea woyɛ maa no nti ɛna maa wo maa wo nsase num. Dɛn na mekyerɛ sɛ ɛno krataa wɔ ha nti ka wo kae krataa no a. Me ba, wo deɛ me me deɛ me me kyerɛ m'adwene wa na mebisa wo sɛ ɛnyɛ papa yɛ bi a woyɛɛ maame no madɔ w'asase mahwɛ bia so ama wo ɛne ade ade ɛna wɔhwɛɛ so maa wo asase num sɛ fa. Wɔkyekyee asase no anum de maa wo sɛ fa. Dabi, ɛno koraa no, deɛ medii kan kae ne sɛ, wɔanhɛ da antea me, mekɔɛ no, na wɔadwi me dan ne ko ɛɛ kube a ɛwɔ so no nyinaa agu. Ɛna mante ase a mede kɔɔ FM no na wɔn baeɛ a wɔka ma wɔyii mmienu maa me. Ɛna akyire ɔsan kɔdwii deɛ aka no guiɛ. Eti ɛno ne sɛ sɛ nkoa no mbɛtena ase sɛ asase no bi a ɛtete a ɛyɛ tere a mɛma awae no, ɔnyɛ saa. Wobɛhunu ano a me akɔdwi nneɛma a ɛwɔ so no nyinaa agu. Adɛn na wo ankasa woato w'asase no a woasi so dan ne wɔbɛdwi gui? Sɛ baabi a na meyɛ adwuma no, ɛhɔ na masi dan a mabɔ so nkyɛnse, ɛhɔ na medidi yɛ biribiara. Mekɔ Baabi a nwura woyɛ mu a, adwuma sɛn? baabi a sɛ kookoo woayɛ a woyɛ te sɛ Ɛyɛ ahaa. maame no asase na woyɛ kookoo ma no, Ahaa. ɛna wabɔ wabɔ sese bi na wohyɛm na ade yɛ kookoo no. Ahaa. Ah! Daabi, ɛno na mekyerɛɛ sɛ fɛ ɔn sɛ nka pipa no mmom na ɛbɛboa no Meba o, mentumi hu. daabi meba. Ma menkyerɛ wo no sei sɛ nteaseɛ wɔ hɔ a. Me, medɔ afuo. Ɛna Ishmael, Akua ama me ebi asase plot bɛyɛ ten sɛ mennɔ. Enti medɔ no, sɛ mɛkɔ me kurom aba no, na mɛn ara mapɛ ayi bi asi so sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛbɛn me, ɛna medɔ. Ebi na woyɛeɛ yi anaa? Aane. Na sɛ woka sɛ woakɔsi fie na maame. Nua, m'abusuani, me ne no na ɛbɔ hyeɛ, ɛna mede me m'asase maa kokoo yɛmeɛ nkyɛ. Daniel sɛ bɛ na ɔte hɔ no, ɔte mu bi, ɛna yɛtuu nsa guu asase no soɔ, aberɛ a nnipa no bɛyɛ kokoo. Enti kɔba sɛ wɔn de pɔt sɛm yi ara no. Ɔno na ɛkɔkyerɛɛ Maame Georgina asase no ma sɔwia no yɛɛ ho adwuma, me mankɔ bi. Dodoɔ a wɔnyaeɛ nyinaa me ma me me ɔno na mebɔ no amaneɛ, ɔkɔhwɛ ɔsɛ nokorɛ. Ɔfrɛ maame no ka kyerɛ ne sɛ me bɛfa maame no asase aka me deɛ ho a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛdi kan Adakɔsua Daniel yi mesi mepɛ mita ɛna ɛsi ɔmo di mita ba yɛ kurom wɔ assembly man na mepɛ assembly man nɔmba na nka me ne no adi nkɔmmɔ sɛ mɛnya bi a ɛna ɔsɛ o ampa no ɔno koraa wagye bi ɛdi sɛ mepɛ no ntam deɛ a ɔde ne deɛ baako bɛma me na dafo bi wɔ konta ase ECG na wagye baako aka ho ɛyɛ 1300 ɛna nso o Daniel mempɛ connection wire o mepɛ mita yɛ register ɔsɛ o yɛ register ɛna mesan de 13 million kɔma no 1300 ampa ɔde mita ne bae yɛde bɔɔ yɛ no mita no bɛɛ ni ma ɛbɛyɛ bosome nwɔtwe yɛyɛyɛ yɛ wosɛ o yɛ register yɛ register yɛ register ɛna mekɔ fɛ yɛase ɛsi ECG office hɔ ɛkɔ yɛ wosɛ register na mɔtumi register yɛ register wie yɛ a wɔn si baako bi a wɔn di penalty 23 million 2300 nti mi ntua 4600 eyi asɛm bɛyɛ ni daniel sɛ yɛ connection wɔn ɔde brɛ mi ɔde brɛ mi mi nso mi nua no no ɔnana ɔwɔ ne maame onua na ɛwɔ mi nso mi maame nti mɛma mmienu baako na ɛwɔ ɔno maame baako na ɛwɔ mi nso mi maame nti nfa sɛ mi nua ketewa ɛna nkɔbɔ ɔde nua panyin efe no owusu amaneɛ sɛ daniel adeɛ a ɔyɛ mi ni o mi ta na mi pɛ no sɛ connection wire yɛbɔ mi ka 46 million wɔ ECG nti mo nka nkyɛn sɛ mi hia mi sika emuayɛ biara ma ne na ɔtwe pɛpɛɛpɛ ɛna ɔkaa sɛ mema sɔfo maame ne fɔ ɛm sɛ akɔ yi wɔn wɔde asɛm tumi so wɔn mo ma bɔ ka 46 million wɔgye mi 13 million wɔn sɛ mɛtua 4000 4006 akɔyɛ 5900 almost 10 six na akɔyɛ 6000 wɔn ti ma asafo mi asase asase yɛ wia wɔyɛ abɛbu no o stupid mind asɛm nyinaa nie stupid mind ɛne mɛbo fon so o ɛyɛ sɛ mmienu fon so na meka yɛ mewɔ yi ase na ɔtwe dɛ meyɛ wada ɛna menya nka wɔ fie sɛ polisifoɔ bɔ m'akyi ebu sɛ ɛyɛ nkyekyɛ mu sɛ ɛyɛ sɛ bɛda nea ɔte hɔ yi ne nso mɛkɔ mekɔ gyate police station mekɔ agya ɛne me to kantabak ɛne me tena hɔ yɛtwerɛ me statement ɛna me maa obi bɛbɛɛ me yɛne yɛ kɔm ne bi wɔ gyakye ɛfɛ kɔsi lɔk obɛbɛɛ me ɛna so asɛ wɔ deɛ nyɛ asɛm bia nti moyɛ nuafoɔ nti yɛbɛka ne fie me meda mekɔ hɔ mekɔ kɛsisi Thursday mekɔ ɛno mo sɛ baako ama nti yɛnkɔ Monday Monday no papa yɛnyina mehyia mekɔtoo da ne sɛbɛ wɔ hɔ mekɔyɛ inspector sɛ owura yɛka kyerɛ wo sɛ asɛm yɛnka ne ha yɛka ne kontaase court ei menku dɔfɔ o stupid man ɛkɔ court inspector se da ɔmeɛnka ankyɛ kɔsoa wɔn de kaa bɛsi hɔ ara na inspector fo kaa no ɛɛ CID fo kaa no ɛna wɔn fa da ne sɛ bɛ ɛto ɛsi kaa mu na wɔn gya mi hɔ sika na dɛm tɔm nyinaa yɛ 20 Ghana cedis ɛna mi si dɛbi sɛ mi ka mi bɛ fie akɔ a wɔn ahwɛ yɛ atam bɛwi mi nti nyɛ mɛ kɔ de bɛsi bia nsi mekɔdu hɔ no ɛna mekɔhu DC no na DC o wɔnyɛ asɛm biara nti wobɛtumi ama maka ho asɛm bɔkɔɔ ɛna yɛfrɛ wɔ ɛwobɔ so aso mfrɛ na DC no kaa yɛ ana so ɔmo obi abɛgyina ama yɛyi asɛm no yɛyi asɛm yi wohyɛ da bi a yɛnyina kɔ chance wɔ yɛkɔm hɔ 4 o'clock awia 3 o'clock yɛ ada no a yɛkɔka asɛm no ano wɔsi yɛnka no hɔ yɛka da bɛgya nkwanta enwura mu o enwura mu tuu wɔde kɔ nti wɔn mu a abadwafoɔ no yɛkɔgye asɛm no obiara ntumi ama nokura yɛn anim ɛna yɛkɔka asɛm no ara na agya de report kɔɔyɛ wɔn mu a ɛbɛgyina hɔ sɛ bi asɛm yɛwie no wɔanyɛ kɔ ama saa bɛn na agya wɔpɛ bibire bi wɔ ɛ party mu wɔ assembly ɛyi konta ase nti no wɔkɔ nkan mprenu ɛna lɔ judge se asɛm no charge yɛde bɔ mi nyinaa mmienu mímí ka kyerɛ Daniel sɛ mɛbo no ɛyɛ one one charge wodi fɔ nso ɔdidi mu mesi mekae medi fɔ mu ɔsɛm ka charge ɛtɔ so mmienu wosi wɔgu ne ho fi sɛ wɔyɛ stupid man ɛno koraa wɔsi mɛgu ne ho fi ɛna judge bu sɛ ɛfɔta ne sɛ ne ho fi no asɛm bɛ na ɔka yɛ egu ne ho fi wɔsi wɔka bebree wɔsi yɛ bi ka baako pɛ afei deɛ ɛfɔta efi ɛsɔ yɛ ɔsɛ ɛn wɔsi stupid man na judge bu sɛ stupid man no mɛgu ne ho fi wɔsi ɛn ɛnyɛ saa na wɔgu ne ho fi ɛna sɛ judge sɛ nyɛ hwee yɛkɔ sɛ sɛsɛm no yɛkɔ yɛkɔ sɛ sɛ agya anyɛ yie no yɛbaa yɛ na agya se meme stupid man no meka deɛ a yɛfaa me 7.2 720 Ghana cedis mɛbo nso mɛbo 7.2 nti 14.4 bɛyɛ 4 o'clock o inspector yi hurahura dede no ɔde me kɔ mɛyɛ sika ntua a ɔde me kɔ akɔtum na dɛ mɛyɛ sika bi akɔyi me nyame nkyɛ de ne me nua mu wɔ hɔ ɛna ɔmo yi sika baa yɛ agya. Yɛtua sika no a, mede baa fie. Menni ne hyɛ baabiara sɛ mene bɛko. Daabi. Ɔse mawia maame no asase. Maame no na twɛ mu sɛ sɛmboa. Maame ne bɔ wɔn nsa ne ɛse mawia maame no asase. Wɔn ara sɛ kɔgye mita. Sɛ yɛ connection wire o, agye 1300. Yɛsan bɔ me ka wɔ ECG 4600 ɛyɛ sɛn? 5900 dɛn ne ɔtoɔ yɛ o. Dɛn na ɔte hɔ yi? Mesrɛ wo, me me deɛ bɛn mu ano no, me me deɛ no deɛ, asase no menim ho asɛm bi. Mebusaa no sɛ, Daniel, adɛn nti na mede me deɛ mayɛ meɛ nkyɛ? Obi te hɔ, wote mu bi ɛna yɛtu nsa gu soɔ. Na maame no asase wodua bankye ne bɔɔdeɛ wɔ so adi, na wodua no kookoo wanka nkyerɛ no. Wo sɛ woayɛ mistake. Enti wodua tɔ kɔ maame sɛ nka menka kyerɛ maame sɛ woayɛ mfomsoɔ na mmom no, wɔwia na wonya asase bi a ɔma obi. Na mese mebɔ maame no amanneɛ ɔse wate aseɛ. Afe deɛ wosi ɔma obi a, wogye wo deɛ. Wo mpena no a ɔdi w'akyi nso so ogye ne deɛ. Na maame nso ɔmpere. Asɛm nyinaa no o. Asɛm nyinaa no no, ɔgye bi agye wɔ ne mpena. Asɛm nyinaa no no, asɛm no kɔ yɛ kɔwie police station kwa, mankɔ bi. Krataa bi a ekura no no, mewɔ kɔpi wɔ ha ɛwɔ me phone so. Wɔn ka wɔn tua ne sɛ, ɔyɛ ma no 2 weeks, ɔnkɔyi nneɛma nyinaa mfa asase so. Na maame mfa asase. Krataa na ekura no no, ɛno na menim. Ɛno busaa me a, menka sɛ mɛku no. Ɛna menya atɛn sɛ mɛku no. Obiara ni me, obiara ni me. Wɔyɛ m'akwadaa o. Bisa ne sɛ, kapenta adwuma ɔyɛ, wɔn ahyɛ adwuma. Me na mekyerɛ no adwuma ɔfɛ yase a. Me Wo na akyerɛ no kapenta adwuma no? Me na mekyerɛ no, wɔte hɔ no. Sɛ bɛn ɔno na kyerɛ kapenta adwuma? Ɔno na kyerɛ me. Poku na ɔkyerɛ me kapenta adwuma. Kapenta adwuma yɛ bɔ daa so mena kyerɛ wɔ adanfo hɔ. Wo na ɔkyerɛ me kapenta kasa bi a daa so bɔ kasa ɔna ɔkyerɛ me kapenta adwuma. Furniture yɛ daa so bɔ kapenta adwuma ɛda so bɔ mena kyerɛ wɔ maa yi sika. Ɛna mi si kasa daa so bɔ kasa ɔna ɔkyerɛ me kapenta adwuma. Etu ɔkyerɛ wo sɛ yɛsi bɔ daa so. Saa ɛno deɛ. Na woyɛ kapenta ne nyinaa ne wonim daa so bɔ. Sɛ kapenta no wɔ mu bebree na me mɔ daa so ɛna ɔka ne metwa ntoro. Fii maa yi sika o. Mayi sika. Wɔnyɛ nipa wɔ wɔpɛ ma wɔpɛ asomdwie. Transport wɔ no. Wɔnyɛ nipa pɛ asomdwie. Mekyerɛ adwuma kwa atua ne ka. Bisa sɛ ɔsɛ meboa a. Bisa no sɛ meboa a. Wɔdi m'akyi bɛɛ wɔn a wɔn 2 years. Ansa na wɔn ɛda ho ɛda so bɔ. So ɛnɛ manso na ɔtwe. Ansa kɔsi a. Me me na me ba ne Abigail a m'asɛm ba mo hɔ wɔ dada mu hɔ no. Me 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 mate wo nsɛm no nyinaa na mepɛ sɛ nka me reserve me questions no wo ba a. Okay. Wahu na mepɛ sɛ mema wo kwan ma wo nso woka wo deɛ na amansan tie. Nti Nyame yɛ adom a nka yɛmfa nhyɛ Monday wadaworoma adwoada wo ba a na wo nso wowɔ nkrataa bi. Krataa no ɛyɛ wɔn kɔ Asukwa police station no krataa yɛbɔ mu a wɔn sɛ Ɔnyi ne nneɛma mfiri so asase no so no, ne maame mfiri asase no. Ɛno na wɔn sɛ kɔsi bere ba dabi me me misa me kura me misa no hwɛ na abɛbisa. Ɔwɔ deɛ no. Eti saa krataa no mepakyɛ wo ba a ɛyɛ afa bra. Ɛwɔ me fon so sɛ mehwɛ mehwɛ mepɛ. Ɛwɔ fon so nti ewie kura medi nka ma wasɛnde ɛde ama yɛ nansa kura waba. Mɛhwɛ mɛyɛ mo. Papa wɔ te hɔ no papa wɔ te hɔ no manso manso. Wọ́n yẹ fẹ́ sẹ́ òtítì no. Stupid man o stupid man yẹ fa mi 7.2 stupid man. Wɔn ní wàtɛm wɔ se kóòtù no wò ká sɛ stupid man wɔ wɔ se wɔ wɔn no se wò yɛ stupid ɛno na wɔ repeat yɛ fa mi yɛ 7.2 stupid. 1 7.20 stupid man. Ɛna mbɔsi ma bu no so no 7.2 14.4 wɔn yɛ ti wɔ no ɛna dɛ yɛ fa mi sɛ. Mepɛ sɛ mɛkɔ hɔ koraa mepɛ sɛ mɛ bi na ma sign wɔn koraa. Wɔn yɛ injection sɛ ma mi kasa mi nye dede da wɔn yi a ewu na ɛyi November 23 atwam yɛ o Mate aseɛ wɔn yi paa. a stupid man wɔn sɛ wɔn ni polisi ni kɔyɛ baako o sɛ wɔka sɛ polisi na ɛboa no sɛ wɔhyerɛ kɔ sɛ yɛn nkyi mi ntum yɛn nkyi mi ntum na adwo ɔfa nyinaa no no ne nkaba mi asase no wɔn fa wɔn asase bia wɔ hɔ. Wɔnni krataa biara sɛ maame ma sɛ wɔnyɛ koko biara. Wɔdua bankye na ano yɛ bɛyɛ 2 months ni. Wɔtu bankye wɔbɔ yɛ bɛyɛ 10 10 10 wɔbɔ yɛ ma. Musa sɛ meboa. Poku wobo yɛ afu dodo wanhwɛ yi a ne wanya pressure. Ɛne aduane no a yɛdie no nnuro nko ara. Awɔ yare maame no wɔama no bi wɔama no bi wo nko ara no wɔn kura na faayɛ. Ɛma ne haw. Yɛbɛhyia no nko adeɛ ma ne haw Poku. Ɛne Poku nkasa ɛma me na wakyerɛ ne nsɛm no mu na mempɛ sɛ mebisa po mepɛ sɛ mebisa Poku question bi a makyerɛkyerɛ deɛ ɔka yɛ no nyinaa mita no ho asɛm mita no ho asɛm matwerɛ matwerɛ biribia na memisa sɛbɛn so memisa sɛbɛn so ho asɛm biara na sɛ Poku ba a. Na afei mabisa ɛho questions. Na wo nso wɔ questions bi a ɔte ha na wɔde ama no. Woyɛ okay? Memmisa no question. Ɔnka ne nsɛm nwiei. Enti ɔba a, ɛneɛ wo te ha, ɔno nso te ha. Enti wei deɛ wo nie na me nie. Ɛnlae. Na obi rebisa wei wɔ ɛyi phone so ɔnte. Mese, mese dabi. Wei deɛ ɔno ara yɛ ready sɛ ɔba no deɛ, ɛyɛ a na ɛyɛ me dɛ. Nti yɛntwɛn Dwoada. Mepakyɛw, yɛahyɛ ne bɔ, wahyɛ bɔ wɔ phone yi so, ɔse kwan biara so ɛnuru saa time no na ɔwɔ ha. Nti sɛ bɛ, yɛmfa nhyɛ Dwoada. Ɔba a, deɛ ɔbɛka biara no, wowɔ question biara no wabisa no heyaa. Wei deɛ ɛnyɛ phone so. Aha wɔretwa ntorɔ a, wobɛhu sɛ ɔretwa ntorɔ. Phone so kasa ɛyɛ den nti ɔbɛba. Nti abadwafoɔ ntena ase. Mpakyɛw na me krataa no nso a woyɛɛ sɛ wobɛka mu Biribiara asɛm. wɔ ha nti na mese twɛn yɛse dwoada adeɛ yɛnwie nso se krataa asɛm yɛnwie wɔ so ɔbɛba yɛbɛka ne nyinaa wo nso se krataa krataa deɛ yɛahwɛ mu yɛhu sɛ biribiara na wo krataa yi a yɛahwɛ mu yi a biribiara yɛ kama yi a yɛkora yɛdi ho nkɔmmɔ nti ɛno deɛ ɛwɔ yɛ hɔ ɛno deɛ wo ni problem wo deɛ twɛn yɛ na yɛwie adeɛ bɛyɛ biara no um, sɛ yɛbɛtumi koraa aba hɔ akɔ asase no so ansa na dwo adasa bɛ ayi kwadwo poku koraa ba nka bɛyɛ Pastor Julius na na akua evangelist um, mama yɛn kɔɛ Pastor ma bia yɛ fine yɛtwi atoɔ sɛ bɛ no no sɛ bɛ sɛ bɛ what the case. Dabi dabi ase obi gye wade ara ɛyɛ o. Ba case na huhuru mom. Agye to. Ɛnyɛ huhuru nwie koraa. Huhuru papapapa. Ɛfiri dwa da kora sɛdeɛ kɔɔso no si ba ne hɔfoɔ no yɛ yi. Opoku ani nso akyagye no. Yɛhwɛ sɛ wɛko no n'abusua so bɛkyagye. Yɛwɔ yɛwɔ wɛko sister panin ne ne audio wɔ ha. Ma okay. Ɛɛ ɛɛ. Lɛtɛ na ɛwɔ ha no ne nsɛm na wɔn ka no deɛ me no ɔsɛ yɛde didi ho nkɔmɔ bebree doo yɛ deɛ yɛbɛsan ahyia biem yɛne yɛn nua baa no ne ɛwɛko no mu ne wɔn nyinaa but pɛɛ wei no deɛ manya sure sɛ wɔbɛtumi agye asase no afiri nsɛm no ayɛ yie because krataa ɛda soɔ no ɛkyerɛ sɛ maame no ɛsan nteaseɛ ayɛ adwuma na me no deɛ ɛkyerɛ m'adwene yɛ asase num no a maame de maa no ɛbaa before. Deɛ ɔmo bɛyɛ wei no. Ɔmo bɛyɛ wei no anaasɛ. Rɛko mu kyerɛkyerɛ mu. Anaasɛ odi kan de half no ɛmaa no ansa na ansase num no ɛbɛba ɛhɔ no. Ebia yɛde ayi na yɛ maame de wei ama adeɛ but wo deɛ gye nsase num no fa no na kookoo ne wei no deɛ. Ɛmɛyɛ dea. Nti agye sɛ ɔmo gye sɛ nkyerɛmu ɛba wɔ hɔ ansa nyɛ sɛ ɛhɔ kakra no deɛ. Nteaseɛ nhyɛ da nnim. Na mmom sɛ ɛkɔba sɛ ampa sɛ ɔde saa nnum no ne wei no nyinaa ɛka bom maa no a, na mebisa sɛ na dɛn ara na sɛ ɛbɛyɛ yɛ a nti ɛma o yɛtumi de koko hafo nyinaa ma no yɛwie nsaase nim sɛ ade pee wɔ so ɛdeɛ yɛ a na wakɔwo hɔ o sɛ Ɔmo ɔmo nkɔ no. Ɛno nyɛ fie hɔ o. Ɛno yɛ ɛno so nko. Ɛno ɛso no o. Ɛno so nko o. Asono bɛko deɛ no o. Ɛna ɛsono abena owusu wa. Abena owusu wa na ɔka sɛ wadi na wu. Wɔn na yɛ n'ase no nti ɛsono bɛko. N'ase no deɛ ne yɛ abena owusu wa. Ɛna ɛsono kwadwo poku yɛ ne ne di nkɔmɔ yi. Nso. Kwadwo poku deɛ ne yɛ threat. But sɛ mo te according to kwadwo poku ɔka sɛ woyɛ stupid man. kɔnyɛ bɛ ko deɛ sɛ ɔsɔ bɛ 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 sɛ kɔ but saa ɔn sɛ cold cold ɔn sɛ cold cold wɔ mu nti ɛnu bi na yɛ tra sɛ ebe bie bie na yɛ nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a mi deɛ nsaase num plus ko ɛnɛ mi nim ade ko pɔtee paa ɛkɔɔ so nti a agyapadeɛ nte sɛ yɛbɛtam ne nyinaa ama akɔfo nti no ma o deɛ yɛmfa nhyɛ kɔdwo poko no nyinaa ba na Eh, yɛ maame ɛyi mu nyinaa ba a, asɛm wɔ yi, yɛbɛdɔ mu sukuu akɔ akɔhu baabi a ɛfirie, na afei yɛatumi aboa yɛn atiefoɔ sɛ afotuo bi wɔ sɛ sɛ yɛde ma wɔn a, yɛatumi aboa wɔn wɔ saa kwan no so. Na mmom, eh, ma wo ka adeɛ bi a woyɛ a wode krataa to so biara no, mesrɛ wo na wayɛ ahwɛ yie. Ɛno Dwene deɛ, dwene daakye bi. Daakye. Ɛnwene saa mpɛmpɛnsoɔ no. Mpɛmpɛnsoɔ no adekorɔ no a nipa no ayɛ ama wo ne adeade no sɛ wokɔyɛ bra kɔsan akenka no ma yɛ de ama wo. Obetumi de abusua agyapadeɛ ma o wode ɛbɛ si dan si so na wode tena so mfie du na yɛagye yɛ adeɛ bare bi ama a wobɛkyɛkekyɛke bɛdu saa mfie du na ebi a sɛ nka woanyɛ no saa nka mfasoɔ a wobɛnya wɔ agyapadeɛ no no ba woanya de krataa to so awie afei aha yi ahwɛ na ma nso bɛba so nti mɛsrɛ wode adeɛ agyapadeɛ mu obi ne adeɛ a yɛ ana moayɛ wasese ne yie na wahwɛ sɛdeɛ woyɛ no a ɛbɛsi fa aboa na wayɛ ahwɛ yie wɔ ho. Maame da ase. Okay. Ma, Marko, merekɔ n'ase ne hɔ. Ɛɛ, sɛ bankye ne bɔɔdeɛ na ɔmaa no dɔɔeɛ a, Wan, ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnnɔ kookoo so nka ho deɛ. Sɛ ɔkaa sɛ ɔnnɔ kookoo nka ho deɛ a, ɛnneɛ ɔnyɛ ready. Kookoo yɛ, yɛ, yɛnwi ngu, ɛna kookoo so yɛntutu no. Kookoo yɛ ɛkɔduru mpɛnpɛnsoɔ bi a, na ɛnneɛ neɛ wo ne no akɔ nhyehyɛeɛ kakra ayɛ dɛn ɛwɔ ho. Nti sɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ Sɛ ɔnya kookoo wɔ so a, wohu sɛ obiara wɔ ne nhyehyɛeɛ a ɔyɛ. Ebia nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a wɔsɛ ɔdɔ so bankye, ɛnɔ so ɛyi kookoo, dɔ so bɔɔdeɛ ne bankye didi so, didi so na ɛduru mmerɛ bi a yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛgye yɛ adeɛ. Ɛno deɛ deɛ wote so no yɛ ready sɛ sɛ adeɛ kye koraa a ɔbaa abɛgye n'adeɛ na mmom ɔbɛpɛ kakra de ayɛ dɛ ama wo. Kokoo so deɛ emu wa oo. Emu wa. Ah kokoo sɛ obi ka sɛ yɛ kokoo ho ɛnyɛ mfie. Ahaa afei koraa na wo bɛdidi so yie. Nti sɛ wɔmaa no sɛ ɔnyɛ kokoo wɔ so deɛ a kokoo nyɛ bankye na kokoo nyɛ bɔɔdeɛ. Nti ɛno deɛ wabɔ ka yɛ dɛn ɛwɔ so. Nti ɔno ara nhunu na wɔnhunu brɛ a wabrɛ wɔ soɔ ɛne ka a wabɔ wɔ soɔ na ɔne ne kunu nka wɔn adwene nyɛ dɛn mmom Kwasi abu ɛya wɔn hu sɛ afuom adwuma ɛya na wɔn Maame hunu kasa wɔka ɛkwan sɛ ɛduru baabi no koraa no wɔka sɛ wo deɛ nka sɛ na wobɛgyeɛ na wɔn fa kyekyere a wɔsɛ ma me one plot Dabi dabi Ɛte sɛ wode plot deɛ. asase no a ɛnka saa berɛ na wote aseɛ na deɛ ɔde bɛma no wogye yɛ anka akɔ wosi mempɛ no ma me one plot. Aha mo sɛ maakɔ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔde anihanehaneɛ ne aniɛden bi ɛna ɛyɛ adeɛ bi nanso so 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 ɛmmoa nti that time na ɔno koraa no ɔnim neɛ ɔreyɛ dɛ ɔreyɛyɛ ɛne deɛ ɔrekekakeka yɛ wo pɛ asase adɔ so ne yɛde ama wo a ɛyɛ dɛn na yɛ yɛ twitwa yɛma wo one plot yɛse didi so Yɛnka nkyerɛ wo sɛ yɛne wo rebɛkyɛ o, didi so na wodidi so, ɛduru mmerɛ bi a yɛbɛgye yɛn adeɛ. Enti sɛ yɛreba aba aba abɛtu so a, ɛno deɛ yɛbɛba abɛtu nneɛma no nyinaa ayɛ dɛn? Afiri so. Na mmom w'adwuma no a woyɛeɛ no, ɛno koraa no yɛbɛka akyerɛ wo sɛ seesei aduru tɔ. Asase no, yɛwɔ fie asase, aduru tɔ, enti yɛsrɛ wo, nneɛma no a ɛwɔ soɔ no, bɛtutu yɛ dɛn? Afiri so. Na ɛnneɛ, ɛnneɛ, ɛnneɛ abusua hu mmɔbɔ. Ɛno no, ɛnyɛ ɔhyɛ so. Ɛyɛ nipa no a ɔwɔ akoma pa no na ɛrema wo biribi sɛ gye, ebia mekuta me nsam sei, gye. Na sɛ ebia dendeenden saa deɛ, sɛ ma me plɔto no bi deɛ, moyɛ saa o, ɛyɛ a na ama papa bi yɛ bi no ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Nti seesei dodɔprapra mu koraa amanfoɔ mfa mma obi. Asɛm a mebɛka ni. Ah, Dodo prapra mu obi nfa ma obi efi sɛ wɔde ma wo sɛ eki mu a. Taa musu na ɔbɛba ɔsi gye sɛ ɔkɔ han dan ma. Gye sɛ ɔkɔ han dan ma mi. Mmiri bi na mbuso bi sɛ mmara mmara bɛn na ɛwɔ Ghana ha sɛ wɔabɛtena mi dan mu. 3 years 4 years 5 years. Na afei na mekɔ han dan ma wo. Ɔkɔ han dan ma wo. Mo yɛ saa na na ama ayɛ den obi wɔ prɔto koraa na ɛda ha ɔsɛ ɛyɛ nfofo ɛntɔ ɛna hɔ nfofo mɛdidi mu. Because ɔde ma wo sɛ kim wobɛma no anya haw sɛsiɛ eti sɛsɛi ah bra bi ka kyerɛ me ɔsɛ me memfa me fie ma wo dodɔ prapra mu wotua one cedi bosome koraa me ne wobɛyɛ papers ato so na magye Ta me mba no ma bɛtu. ma ba ba bɛtu na wokɔɔ baabi na mama wo baabi atena na yɛ han dan yi sɛ wo han dan a wompra hɔ. Wobɛpra. Wonsiesie hɔ. Wobɛsiesie, wobɛtwitwi adwaeɛ. Wobɛtwitwi adwaeɛ, wonyɛ yi. Na mama adan da mu firi. Na woprapra hɔ nom a. Wosɛ mahwɛ so ama ma so. Nti wobɛtum de akɔ han dan ma. Han dan ma me. Nti wɔn yɛ. Nti sɛ sɛ nkurɔfoɔ dan no emu afu nwura. Ɔmfa ma obiara. Wɔmfa ma obiara na adeɛ bɛkye mankoa ne ne bɛkye. Afei na obi kora hyɛ da twa boɔ a ɛdan na wɔkɔ han no ɔno hyɛ da twa boɔ a ɔno pɛ ɛna mepɛ two rooms nti ɛno no mɛgye wo 20,000 a mede kɔ. Wabɛtena wo fie awo bɛ nwɔtwe nti ɔbɛbɛ bi ne nkɔ. Yɛsrɛ mo o yɛsrɛ mo moyɛ saa na papa ɛyɛ asa nti yɛ nneɛma bi wɔ hɔ a mom yɛnhwɛ no yie aha deɛ yɛka nsɛmpa kyerɛ wo nti wobɛtie deɛ ɛbɛboa wo. Yɛhwɛ Kwadwo Poku anim. Ah, Kwadwo Poku wase yɛ bɔ. Juada deɛ. Ɔno a wabɛka sɛ ɔbɛyɛ koraa no wɔsɛ ɔpɛ sɛ nko ɔte ha. Na no deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu kakra. Ɔkyerɛkyerɛ mu kakra nti yɛbɛhwɛ n'anim nyame asoma Juada. Maa memfa ketewa bi nso so na krataa krataa ya ne firi kɔɔto. Ɛɛm emu oduro. Nti wɔ Juada no. Yɛbɛhia general manager interpretation ɛwɔ saa ɛyi pepa yi yɛbɛhia sɔfo kofi mm. asante na mm. wakan pepa no na wakyerɛ yaseɛ yi yɛbɛma managing director aba mu na wakan pepa no ɔno deɛ wɔte lɔyafoɔ borɔfo ase fi sɛ nsɛm no a yɛakɔ tintim no a papa yi a ɔka sɛ wo wasan ɛɛ wo maame na san wo bɛ mo nyinaa mo agye atum mm. Ɛba aseɛ hɔ kakra, me me borɔfo kakra mesua no fɔmfɔɔ no sɛ obiara ni tumi sɛ wɔne sɛbɛ yi ɛpere asase yi ho ansa na mo sensan moagye atom. Ɛyɛ dɛn na akyire yi wei asɔre wɔ so yi? Enti pipa no ekura ne deɛ sɛ no ɛna ɛkɔ deɛ a ɛna nka mɛka yɛ sɛ bɛbɛdi bem, but yɛnim sɛ ebi a ɔyɛ yɛ wieɛ no wɔyɛ pepa foforɔ sɛ nama ɛka no ɔde revoke wei no deɛ a ɛna obi anim ɛda dwoada. Ɛno nti yɛwura ba a ɛɛ wɔn deɛ ɔte lɔyafoɔ borɔfo wɔbɛtumi akyerɛ yɛ mu na afei ama amansan ate sɛ yasɛbɛ ne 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 portion of ayi no sɛyi na mmerɛ mu no wɔn tintim no ɛma ne teɛ. Na sɛdeɛ na nana ɛka no, mama yɛmfa nto nkurɔfoɔ bi anim. Obi boa wo ma wo baabi asase bi tena sɛ didi so kakra ade ade eduru bere no wɔtwitwa na adeɛ de ayɛ yia a menye ne sɛ menka manso bi awɔ mu mfie dodoɔ a wadidi so aa deɛ na ɔgye yɛ wanyɛ wo hwee na maame kura kaa sɛ woamma no hwee ani nso so so kɔma no aburo wokɔma no wotu bankye maa no na ɔdi. Nipa bebree ayɛ saa dɔm yɛ nkyɛn no ne ade ade no, nipa bebree ayɛ bi eduru brɛ so na nfa nse ekuro no akɔto no ne yɛ twitwa ne nsaase a minta nhunu saa amanso wei abusua no ne deɛ ano ansa wagye n'adeɛ yɛtɔn ne sɛ bi omi sɛ wo na wo dɔɔso aa because according to sɛ bɛ ɛyi no ɔse ɔno na wahwɛ so na obi antumi nkɔ so, ɔno na wahwɛ so ɛna adeɛ adeɛ awoso wo ba koraa ama ne nsi so ɛna ɔno ahwɛ kɔhwɛ ana fine wode ti akɔgye asrama adeɛ no ayɛ yie. Nti yɛbɛsrɛ bra fam na yɛmfa yie nto deɛ da na wei a mo pere ho pere ho pere nyame no anasase no no koraa no wɔ so wɔbɛsɛe no, wɔ so wɔbɛsɛe no. Deɛ meka ma amansan bi ate no no dendenden nyinaa woda a wobɛwuo no wo 6 feet na ɛbɛtwa atoɔ no akyaa mfie num na baabi adaka no hyɛ no koraa ka kyerɛ sɛ gyee me mu. Ɛfiri afei kɔ no adaka no bɛka kyerɛ sɛ firim ɛfiri bɛmfie edua papa no sɛdeɛ naano mede me yere tuu mu yi edua papa no bɛmfie num so ɔhono na dua no nso sɛ gyee me mu nɛteɛ no a bɛtɔ no ɔno nso sɛ gyee me mu. Afei na ɔwɔ yi nti bibia ni wɔ bibia ni wɔ biara ti na ɔkɔ nananom sɛ ɔkɔtɔ asase a ɔsɛ yɛ ntɔn tu so nsa ɔmo si no ɔmo kɔ nim sɛ nyame na ɔntɔn ɔntɔn asase ma wɔ mu nyansa kasa ne ɛka kyerɛ tu so nsa so nti nyɛ wo dea na mo pere ho saa wei nyame anfa fie nipa wuo bɛɛ bɛba mu no dasɛ bo a yɛto ma no stupid boy, stupid man, stupid boy. Yɛbɛserɛ yɛbɛserɛ wurako wurako bra fam na yɛnka asɛm no ɛma no nyɛ fɛfɛɛfɛ na asomdwie mmra. Ɛda mo ase. Nso da ase papaapa. Ezra 94.1 FM, Ezra TV, Makosɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na wotie no. Hyɛ ne nso ma me sɛ Josie Fashion ɔno ɛna ama m'ataadeɛ kama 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 yi a mede ahyɛ yi. Kumase bɔm so ɔne Meet Me The Spot ɛna di nhwɛ no mu. Buronya yi wobɛpam nneɛma, wobɛhyɛ wo ma, mobɛkɔ asɔre, obi invite mo, mokɔsra w'ase, wokɔsra w'adamfo, ɛ ɛneɛ programs ne sei bebree, akwantuo no dɔɔso. Wokɔ a ɛwɔ sɛ wo drɛseɛ, nti ɛyɛ ama Josie mpepam wo nneɛma nyinaa, sum no nyinaa ɛkɔgu no so, ɔbɛpam de ama wo. Frɛ 0243 433 465, 0243 433 465, 0243 433 465. Fa wo star no ɛwɔ sape no, ɔbɛpam no kama ɛde ama wo. 0558 620 300. Yɛkɔ ahoma no so, 0558 620 300. Wodi ne baabi a akasa firi? Hello, Maame Akosua. 1937. 1937, kasa firi Atoa Ahodwo. Asase ho asɛm deɛ, ɛyɛ den, ne ka den o. Ɛfiri sɛ, wokura wo nananom abɛtena asase no so a, wɔadidi so ara ma mmere bi abɛtɔ na abɛduru saa bere yi, ɛma obi koraa ɛyɛ den. Na mpɛ sɛ mbisa sɛ, asase no, wɔde maa no yɔm yɛnkyɛ anaasɛ ɔsɛ ɔnidi so? Papa mpakyɛ yɛm yɛnkyɛ. Yɔm yɛnkyɛ. Amen. Yoo, sɛ sɛ yɛyɔ me nkyɛ deɛ a, ɛnneɛ adebrɛ ɔnyɛ no adebrɛ na ɔma ɛkyɛ no mmra so.